agya no enim baby a onenam nwa ba asisai me moadwo me ahwa akola no so papa afrim timi ana me hwa akola no sa tinam kodi pass na da kromiko echima enam kotwa hwe me timeni na me da hospital na me sa nurse ni se na hade hwan ne de me ba ha eba ne sen ena osi ma mefuo bi ene brothers bi ne de me ba ye na mo si me ni so teteme a omo mfre enam see you na omo frɛ brother ba ko na oban na bisa brand se brand eba ne sen ena osi ye de yehu se na wugina ho yehu ya ne se watwa hwe ene de ye ne ma mefuo mienu bi e de wo ba ye enam see you ti ehwana meda o masina me no mudidi nkoma na mfrɛ ma me ka che ma se ma sei na esio eno se tisi ameda he na me kyerɛ se hospital we ena meda eno see you ena wo ba to ba no no so ebeda boys na se ma me fondo mu de want me amba obeda boys na se ena okoe so okoe na ade chin na nyumbre mpo ena san bai oba no bisa se me ho tse na mse me ho ye na ade chin wan si hospital ho ena day na so mi bisa nurse ni se o metime yim na nurse ni se doctor ni so mu ntimi yimi na me yare pa na msum ka che nurse ni se me yare because me ana me bechima eye bibia nti me yare a ka me free ti krom me bechima ena nurse ni se da bi doctor no so se me ho nto me ti na enwumre na doctor no ba na so doc me bisa we no nurse ni ba ko se mu ntimi yimi na me ho nto me misna mo fie me yare me bechima mpona asem se ya atom na me yare ama me se wi ani ntino om check him na se me hu nhada nya yisa nso om juma to kakra ti me da ho san be se 4 days ma me mba de no ba no san ba na enwumre no mba ti na adechi na mfre ni pisa se ma na hwan na eba e no se o hwe so betimi a obi amba ti 4 days time no na msa se ma na wan ba ide hwan na eba wo de me frɛ bi a so obi ba obi aso mba wo so a wo mba wankasa na mse na menwa keto adenti na ebia bibia ni a o ma akola no krampom brem nkwan chapter no di hospital na do say pa 4 days na ma me ma hoda mpa chan feize na me friend na obaye no eno ano no wan baby okay ana me de ye ti 4 days na mu yi mi no na me de ba fie me ba na ma na ma frɛ wa ka kyerɛ oni asi nyina ontimi mba kra kama asimesi menwa keto kramp ko wombra na ade na wamba uso awamba menwa keto anamba ma me na nka hwe meso ma nkasa ti nyina esa de tete ho a me ho ye de nkakra no na msema sisi de me ho ye de nyide enti ma me amma hospital ho ne be yi wo me frɛ no kramp na de na mu be yim na me frɛ no ka chense o mu be yim na me sika e wo mo ho no enso nti won pesika ma me ba na me disika na ka chense on so ma me ho se me nkoda ho ti de ne kakra na e wo mo ho no e na me de pa doctor na cho na me ka ne esi na akire na doctor ne sisa na tie dia o mate nti me kwa ne aka no me de me hu be kire a me fasika na me no mu se sisi a me ho aye dia na sei me shira mo pa mo she me 1 week time so nti ampa so me bae ana me de o musika kai e kwa na me de me ho kwa che no musa ma me nduro na ade nti me ba fie me ne ma me ti ho abone bia ni entem na tete ho aka na me se ma sisi ade nyame adom ase masanya ho odin kakra isi a so to ewo nya adwuma bi so akoma yare nti esi emfa nya adwuma den ma me sanya den that time so na me nwa keto no so e be sure final year e wa SHS na me se ne sade a ma me nya kakra e bi nke so mo bi se bibi wo school mu a e be nya bia yare akotua na wo see you na me sa start teach me ko kakra nti ho an me timi ko duru bebi na se me ni so etum na me se da bi e bi e be yechima na me ba ni ntina saade we nyina yede ebia na da kroma ko hwahwe bebi kro obi ani ho a bebi betimare esi na msaye ya saye start na msase da bi na mbetena afie na msema sisi ama betena afie minti na sa enti mpese me pie ti kroma abontene na me bisa se choba adwuma mpo na menya me da yede aye kakra hwe me be ana asema pie free ma amenenum de asema ka che me se on de enfa no ho enye ono na ebe hwe me ba enti min ko chini mpa adwuma enye nhwe me ba ne dia on de enye na asem ana mse ama wono di nkan metena krom ho wo ntina me ba ha enti me na asem se kra to enu ma se ka enye se ken kwan se o ka se e kire me na me de me sorry ye ampa me di enantinanti mu na mkonye ebie ana me ye kakra edru bebi na maame ne se
o breaking na say market na ye basa na msiu na o breaking time o de mam so na time na pa ho adwuma no so enkoso today bi misante ho ana meti so mo ye announcement so mo po bi ama na behwe toilet adwuma ana msa there bi o toilet adwuma de fine ewom se metu amenya hwe de se me de bekwa akobọ kro no ana se me de bekwa akọ ene enye de me de koye no ai de amenya bi ama akola na akola inti kura mpuntina me brain jina sha hometie se okoye mpa chan toilet adwuma no mpa chan na prapra so ana se na ne sei na ye nipa mienu bet me na mintimi na mse mintimi emprapra so enjiji sika no entimi na mejiji sika no enti eduru bebe na boy na no osiesie so no so kọ ti me yare ni mo be ye de no ma me ka chem se edwumara no ono no ka chem se memma me ba no asiesie toilet no so na me matna se agigi sika na se ne be ya me ho ntome no mintimi yes na me so ka chem se ewum se akola ni ntina me bre na akola no so onduru bebi a ewa se me ma no megina ha eye sa adwuma we ene sa de a mate ntina me a eduru enwumra na daga tifo bi so na mapa o boy bi na mapa na cho no abeya ntimi meji katwa na me no boy na che o jina bosome no a there be ene sorry ya 30 cedis enti wo me pepa no 15 cedis wo betina so agigi sika no so 15 cedis ti meji a ne ya che no na jini 15 cedis na me so afa me 15 cedis ti wanti yare no mo be ye den no esa be ka me to ti me mitimi tina se aba ho na me nice na ase apeja enti me ka ma me frera na me ka kire na o se ebia ye ntenase na otina ni nti na so anti me hu ni saa o ntenase de me tenase enko na e wose me 90 miesi na maye din ti mu be ye din no na ma me se faiza si se de o yare ye mu aye din si se de adwuma isu de gise me pe obi de man na nyame ya adom na ho towa wa ba abaye na msiu anti waka de amate be kwa akotena fie na ma me se ne si se akotena fie obe den na mso bibia nyame me kwa akotena fie na mbe fie ti me ba fie me ne maami titi wa yare kamia oh na se e kam krampo de menye nipa krampo nka no ho na waye enti eye bia onfi ti de bi metwa na me ba no sore no se ma wie ma dware wie me ko school na mse Frank wa wonim na ekoso Obano de Frank ohun atie formula Facebook na maami a wote anim ha yi ekasa yi oba betimi ehunu abayo kama fefe na wo hwe eye ne kala na de yade aye no a menua na chese yade etimu odene pa na yebe na sole na ya hwe di figure na first ye no wote asese abde wa be sei no na munya mahu bi na asem de awre ho pa aha ye nhira 104.5 FM mumra Facebook adofo mumra Facebook bedise kasa acho me ba ni sie no ebo an ho wie o se maami koskuna mse Frank wa wonim na eko isi akrampo enye wa na ya oba okwa adan fofo ho ne omo maamo ho agigi dwane kakra krampo ba media wona na didi wie na wo kase ekomdo na otimi ka che me ba ni se otete ama nkraman na ne nkraman ne menya wa mani bi aje wo mechasa ye wo maame me maame a wo ona wo ono ana wo ka kire ono ba ne se wo tete aduane amankraman no se e ba bru kra yango Yesu kra ka bi da se aduane e de ma enipa ne mfa mankraman ti no wo ba me se odene de e mankraman okay nkraman ne me ya na wo ma ne biedi so be ho na akra no so de sun aba basman na meko nana ya ho se bode wo ho a ma jabe fanchi na pete ho anu amayedi na so na medwu no ho na meme de meye no see you ti akola ne wie na osim nana me ko school osi u ko school o ma me ne me nyo ma me ne da ho no kono ko jisika wo na o ma me ho ne koi na mse Frank ratade ne to na tinase na mrepa mu no nyame ma me ahode na mitimi sore a mehwe wa mo ko school akola ko so woro na atade nto so na no so de sun na o de agusu na mse nyehwe ti edru bebi na akola ne se ma eya meko ye be pon na edi kanti ntimi ko a ye be pon na me di kanti ni dia me be fie se na be ya me sua de na mse na wo kwa no pa e de na obedi o se ma meko
nam see you te edu baby a na okọ ebi ade amia musa kala ne bre no Mr. Frank Odejai na cantina mkodi na anopa enwumre no oka Frank na me ma hye dodo wan sha because me so me the Frank intino oka Frank na me ma hye dodo kafra kasa na me wan sha oyem ebetwa kuro abra wonyini ye see you te no no mu no misade eda hwa na Yankopon say ma do na misatimi sorry kakra me sorry na baby na me ye toilet adwuma no na daga tini bi eye ball adwuma so wo ho tina maame no so ikosirem ena maame no se Faiza na nsen de ne we msi hu yi pa wo so wo no maame no ti de me nwanwa so wo maame na wo ne ne ti ojidi se wan kwaje wo baby ana ase bi obi na de wo be ma na msi bi de minim asema okay de meet mi nkyere na maame no se wo de nya hwe na mi kosirem me po bi ama na hwe medwuma na chi na me adom na me ba ma be ye medwuma so obetimi ayede a na so ma se dwuma na enye dwumaden na ye fa akotena ne de Frank free school ba or babe boy me na mama ni see you na mama ni de edwuma yi e ma me na me ya eyema na me do musika akomom kakra be kan na bi akola no books ma copy bi ato no so de yes an kakra ehwa muna yare ni san be kan ho afekura mpo de na bobo mintimi soro nye hwe simi da ho ani mami su ba na mkase ma ebi ase ya o se mimi bi ebi oba nam kese ma ekom de me a na ekom de wa wabo akohoma na abeka chem se ekom de wa kopeduane nedi ti bola juma na edi free me san de because no na me de hwe akola no bola juma mpa chan nti enu so free me san no na se na sisi ayrade bone be mpa na maya me so ha na agie egu me so ha na ise maame a woni ne tisusu na wo se wo maame a woni ne te no ono so ada na chiama ti eduru bebe nam se da bi ma na o se enye mini we nkwa na owo ye na mpanyifo no omo wan asa mpanyifo no de omo wo ho na me nkyere obebi a omo wo onwa mo de bi wo ho pa ana so de won kyere me bebi omo wo de o de kyere me bebi am papa busua ewo mpapa so afrim papa so frame 12 years ana me se na saade a kyere me bebi a mpapa busua ai de yakuma se mpapa busua be wo baabi wase menya ho emfa won nante yale fo de ne nante ko hin na msi you me de mankasa enti ai sa na me da ho a akola no so obre enwure se ka distance afa na one na mama mfo fie ena ekom de me ena maame sei aduane kra no waje na odi aba ebi obi wo se gi 2 cedis chena na odi atokoko saa ena me na akola no yerete ti na kro no mo ye mpaibo e wo ye honum na me bai kra na ba abontene no ba no se ma ye mpaibo na me do ko na me so Frank Mary ananti akọ wa hwe ne ma ye wa na so me mu e ma me nsuo no e pepa me ho ye me bibia na isi a so de me ko Mary ananti akọ osma me se me do be ko madam fo biti ha me ma na be fawo no wo so mu no de wa hye kira akọ na me say Frank mate o de yembo mpa ye na adensa ta adisa na ko ye na adam fo ne ni ho e no sa de mirka ba park no so be ka che sofo ne say sofo mma me yare da ho o so oba sori ne bi so ontimi nsori pacho mubetimi abefa no na sofo no ma ni pala ni e fa ka e be fam no mo de me call park mo no mo bo mpa ye ma me ye bibia to mo pon ye na sofo no sesesi am ho tse na so nyame adom esi ade me ho ye na me ko ana mo se me ko metimi anante akọ na so metimi anante ayre akọ na mo si o betimi anante akọ de a ye twa se wasem no be ka besi asem so tiri ayidin ehwe pacho na mo si o na omode me eba afie to omode me ba afie na ye ba na maame no so ete ho wasis ye ba na oni ho ye ba na wasisa ne nema nyina afiri ho okohan obi kios ena no timte ho na me ne nete oba na maame asisa no manyina afiri me ba na wasisa ne bibia afiri dem mo na kios ne da ho sa na mko bisa maame no de kios ne ma ne se nanti mbacho woni pa wo ko ba bi wo ka kire wa ana o ka cho so obetu o so no krampo do nim se oni ho ono abie na eda ho no fi se bia o hye inside nam so obi eno ye ba so enema wo ho obi eno e friend so ane number na duma besine obi anya no
nam see you timi yare na hya se no me ka osan wachini a no wakofo yare ba e na wode beto me so say me hwe ade no so da meyem e kamia meyem na bebubum saa na me rane na me fe na me yesi enti ebeto be say 1 month time na say 2 weeks time just say mabubu prekope mentimi soro nya hwe ena me se da bi saa na tie dia me de ba in she right me beto monim ma hwe ne nyankopon so ebetime na ne titiru krampo na me ba no because me ba no sisi 11 years akola wan kwasira wondi not ho in she right fan she free to come ba na enye easy wo e ba obi na dom ye ma esika na mkoto adwane ma na akopem se at the sign tikam Edu Friday na spiritual compilation na sabi Friday so no eya kwifo nyina birthday na kwifo nso mo hene eyo bi de hye so nware enti aha enti mesrawa akwifo nyina metwamo nyina pruse na ene ensam na ba na ano odin eja tuato mesraw bobo ni so betie bi kese nyansa sha ase so titi nsam no ache nam se and so when Bacan and was here, I'm saying, why dear pa, 18 year from Yansan, and Tena, and Paya Beja. Now, you need some no come over, say, you two cacra at the Cherawansa. Was that, sir, and some never boss on that city of Bomb say, oh, the Bacho Yambotre, Tamuchuku, Nene, Yempia Piansam, and Muna, so to say the other for school. Oh, Henny. Na ya en sem na meti na no kure ugu nya sem hwehwe o ye so fo bo na so le badua so fo obo na so le badua uni bibi me tifiti ase na ebo mi pusa se na so fo so de aduaba de sabi konfo ya bi na adai okobodua ma konfo ya bi akodane ana asesei ese ni ehunhu adwuma ena mu nyina ye nti do so fo na bo so de badua so fo no abo aye na so le badua e kire se ohunu se na so le ba no ene ne yere ewo bibiye nti obo hu dua ya asase mu ye first of all no na de na tebo sa no empanifo nti ke benye ke ye fama empanifo de ono hu se wo wafom ya bodi ka ya chinde dua wa tua aso le ba no mra kwa ne dua no pokura no aso ni so fam mo ele so de duru hei wo de fama empanifo fama chaw boy asaka bro me so aye sa hwe wa ba aso le ba de dua se wane ne yiri ewo bibiye aye nsempi ewo wiase mu nsam so hwe enye se hwe o enti mbaka ne ene ye beka ne asaba mo ka ye beka ne na minia na de o musu se abayiwa bi so se eye sebi asuo bi ayedai awale no ewo na busuam nsuo bi ayeda awale ma we hwe ayedai enye yie nsuo awade ono abaya no senka konfo ye bi mu asuo kobrasi ye mu awale mu adu mu agidin a mo dwopade ene eye eso na mo so bobo amanfo no kan ye se konfo ya bi se so kobrasi oje awale ni ya ono no o hwani ya o 190 a gasi we dey so that one with problems oli ni kwa Woli kubi bese ele nkwa no we dey sleeping without chop money eti bese de bi oso ya no osu nanim awo sam se ene asem ni asem hia ba ro so firi kofi ase na ba kofi chinye kofi juma nko na kafra na chinye no baba so na so mbe mamudu oh enne we nyina e ba so e wo wiase mu sam so na owura bi susu wo se watchra de ena ni nwia wo bruchi ka che de se omre bedi ade onya je kire no na omedi ade obetua de kasa de eye abatua de kana watchra de etua de kana wa no no de ka che de se okay na me ko retirement nso e also ko retirement nso mesi dan e dey am no se fine ena abaje ri ja de kire papa ni ja kire no e obedi ade no wa jeja se hena konya no wache ho ade sei no wanyi ni ko retirement akwa exam push wo sei no ni nwia na man say e dey asi form wa retire with nothing
nti e kama no na ade no be na hwe ni akunya no ana ni nya ne say so media e be firi fie ho ma de akofie fufuru mu nti e so ba no e de wo bedi na hwe ni akunya no ho ho de say u say ehini bi ho no mo a ye nua no so fo nyina mo hini kura say hwe ni ho enso no bo akra hini de enimonyam o na no obiri abo a kono o de ka na asem wo say hwe ni kura dam sansa wo njare de ho de hini de ye o sika di bia nya sika no be say fe nana eti hini de na de bra enya say we o eti so ajo retirement package afini ya o je retirement package afini ya atelo ye no ma ya kwa mari se na ye di enkomo be das papa abrante te say yame adom papa bibia bako de yame adom ye yes traffic wakam enya sam ketwa na bibia na traffic de bia ni mi se kuma se de ye kafra edu Friday no bia twen se Dr. Dawood ebeba edu Friday pe no bia twen so bet Dr. Dawood ni mesraw ene ye ne nkomo wonim se Dawood ointment any 360 capsules no de obia nim dada de bia me se ye kaka ye ho ye pese obia te se ampa adro no ni potency no na ho den no eda so wo mbesi ne bo mi nkyeremu na watwe mu ade na matete wo monten so sisi na ya adanse die nku ade na watete adanse die be na watete ya adanse ne de edoso na ansa na no ye kan chapa ko ye doctor penyini our Dawood Scientific Herbal Hospital ano eye Dr. Dawood Dr. Dawood oh bema Dr. Dawood anyumre ye twa prise ai twa de kriste papa Dr. Dawood obi a ebon abibidru a achede akedam onyankopon asa da atom no ana tete waseda atue mu ni die nso so ana awuku unu say ye ko eye session patam nyina ana sa Ghana ha nyina sa no be bia kwaye bentuo pa utimi say you free dabi utimi say you free ana sa performance sa hwineda na Dr. Dawood so obi a ye dis sexual improvement na ufisa hwo kwakopiem wanchi forest ya demu sa kopiem odubi French no ha kakraka haban ni chese edio na dia na wope ehwa na ukwa na de sa bete se mo ani su konkonkro donkon da no chena wako ukodu kwa ebrontu oni finfin a mo no musu konkonkro donkon na se da no chena wako ade asan ukwa konkonkro donkon o se da no chena wako abo na ka o de kwai na enye say you kwa ebrontu na Dr. Dawood Efa emranti bi mo kumase ase a so ono mu no nko na omukonko cha video emfa emo documentary me hu sa documentary no me hu ye be yi bi kura kakra o social media wa ha sei very well na that one day a odo mu ekoye so odo mu egwa ugwa kwa ebrontu no eja wa kwa chechu mu ai ni nukrani ato na ekunu se omuduru eye ekwa ho baabi atese baabi akwaye ne du kwa no munye mura ho no ma obuhu ahoma ba ko atese anyini eya da ne se abo bi atese osi baabi no muto mbesa o munko bi wow ehu abo mo ana Dr. Dawood se yenko baabi a o enyo mura virgin forest na kasebu eti ha de mu hu hwe eti awuku ye meka mana kwetete Dr. Dawood nankasa ego wura kwaye brempu ni mu wo sechi honam na wakopete ahama wakotete nkohini wakotete enua brane ade na wakeka adia bom na odia ye Dawood ointment and in the 360 capsules wow na awuku ede waka no eku ba bi ne kasese ne wo se eya dance enko na unim ena me pese be ya ade bi me ma won kasa kra mre me ma manfo adi dance kakra ene udi wo kasa du be 5 minutes na me de be ma manfo adi dance na wo bibia Dr. Dawood tiew busa no de opese obusa no de opese obusa Dawood de busa no every na Japan or Facebook or sere afeso Samuel aduo mensa wono so e wo ho a chese wono so wasere sa me pa cha obetua join no Facebook live na wo de comment ato making kind Dr. Dawood o tie yan wo bete na ye share wa ha me pa cha ne 5 minutes me de be ma mo
Now, what the dance so where you should Dr. Dawood ointment ni bi. Now the 360 capsules no. And so one no bida. Na so sabi aboa wa the frɛ na dia dance ofra ye be pick live on Insha na oso dia dance me pa chewa se wonyu su bia me soro man frɛ. Where you should be na aboa wa na wa frɛ na wa di sa dance no hene yenko. Yo, edi awuku adanse no gusua a eba a na obi frɛ ye. I say Dr. Dawood aso ni ye to kan. Oti Nyankopɔn hira mo na asɛm baako a meka kyɛ Dr. Dawood ne sɛ yes na ada ma on sanensa no. De bia asɛm a meka kyerɛ no. Also ka bi kyerɛ no. De bia meka kyerɛ no so Dr. Dawood and the sounds I know me say last week ye program ni wie ye gina nim ha sei ye nkɔ akyire o. And Dr. Dawood say wuku betie me say adanse na me eboro me so. Amanfo kan sam edieta de ye me pa studio line no aye 03220 83581 03220 83581 ana 03220 83582 03220 83582 ana ne krakra me 03220 83583 na oda ba mfa we nka ho ma 0597 837 646 lines mako and 9 way ana me de atudwa na mesraw ansama yeka no eye Dawood 360 capsules and an ointment adwuma ebono one ha ye kan wasam abaka sebi yanum bi na keka yen ana sebi yetitie amanfo dance die meseda no ye gina nim he ya na etimi nko adanse die na eba no me pa cho betia fa Dr. Dawood nso number no I was 0244 88 6437 ma me kwa homa no sisi ya me pa cha na ye bedi nkomo ma homa ma hunsa amanfo start frɛ obi ya signal me sa amanfo asha se frɛ pa cho de munya botre kakra na bra ye ni nkomo kakra o hene ye nko yo eti mami fe ya o se doc ya dawase ne mo me so se men se someone sa no sa doc busa na se na me nua ba di asem also no mami nete ensu eto ano mami so kwa akosonsuo ni bi na omovalanda no eye task no mato no sa mami pie so de ade esi nsuo no maso na ana pekiri no ana pebi ne to bo ho no sa de ne eya enti affecting ni sisi amata se mami adadem ko be se 2 months nye mami ntimi sore ono wontimi ntina se ni sisi ne mu ye ne ya o se ka be no mo mfa nko hospital be bia na omutie se ye ka wasem e wo Insha FM ano mo se dabi ye nkonko tra bi ye nkopa bi nsonhwe oso kwa akotra no wa de wahwe na awuku hye e ka wo mu abo e fa ma minisisi no ho a o se Dr. Dawood me koto ointment no 7 cedis o SAS pharmacy e wo asokwa anna me to 360 capsules no so 17 cedis that is no me anyway no 50 cedis and so some na me no ka say me ma me etinya asori a wogina na so a ni sisi na ebo form na ontimi nya he no se me ma me asori wow oba sorry me say ma Agnes me remfida ma Agnes owo UK sisi a me no ka say wase ukude bia wudi Dawood ho adanse na sabi semanko pagya de ma me sisi a ntwe me twia anka na me nim se de mo ka ne ye no kreda Dawood ointment no wase ni kunu sciatica ne nantini ebeso ne to asiso ebeso ne nantini na etwe no wono no ode adua betwitwi ma no o se improvement aba no wo so ne sisi ne de ekọ me se ma ode ye bie ayi WhatsApp line ya tuma yes ana ka be hu course beba o wa brochire ne wa yisu Dawood ointment ne bia one onso benya akwanya ne bia fra na mama ni jesem ne se enche bia Dawood herbal clinic no ye ba bebi enche bia eziade enche bia me am de mani akwa akohwe ho enche bia ohine ni nkomo ye fa na ba ne tudwa ati awgu ye de number no tudwa nti ma me che se ne ma me ne sisi ne ye de kwa konom ama ne ho timato no na wo hye within 2 months no just say eja wane ma me ne akom e ka wo mu abo
na omo ato Dawood ointment any Dawood 3 stick capsules enu 50 cedis na ne ma Mrs no ekona wontimi na Dr. Dawood asekeke wona no sa eti awuku yame ya adoma Sundays yetinkom na bibia nsi a Dr. Dawood ba bisane se edie na maame na wo putu jana ne maame teto ye ni sisi eye ne yabusumi mienu ano da dem no edie no meche no se eye surprise ma awuku wow me Jesus Dr. Dawood tie me because me na kasa eti wo tie me wow Sunday yami adum ni ebedura o de Dr. Dawood de achede ba betro mu say we in kind pa nya sam ketwa enam ne nsa no adwuma penti enti awuku adanse de edo so ye papa bi chese na odwale wa adwaye sha wa bi na obuo wadwale awie aye bibia awie sisi ne ho awie wo pie tais kro ya so bi pa no ne kotodwe no emu to sa ama se wonantia obi a wonya apache no sabi obi a wonyi dem nya apache no se wonantia no toguso Dawood ointment don fansa so no kotodwe no se beko awuku papa je so de Dawood ointment so no kotodwe no so no bi nyina ekoko ma se no wato no awuku Dawood ointment and Dawood 3 stick capsules there na don see free mu eba no edoso amafo general no so person mu di adanse no me ba Dawood ointment and the 3 Dr. Dawood number no tuja fatuja no fa ema etiefo ebia na sa obi tumi nke yenkomo ewia piao Dr. Dawood enjichen komo si ya fatuja mamia ono so eti ba but Dr. Dawood number ni 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Okusa number wo for Dr. Dawood ti ono bekasa okusa bi mo ba homa so e no mo twi eti bi ba Dr. Dawood number no obetumi afrend by studio line ni e dia na person ka che Dr. Dawood e wo studio adanse be na wo eye 03220 83581 03220 83582 03220 na yenko aha hello you were free so mama aha hello me ba cha odin ba bia ka sa free pa cha ya fra me anka to me ka sa free abofo brekum ko bi ato akebi so na fra brekum anka to ya hwe aduro be na wa yusu so the wood ointment and the capsules no mabaji asasi tete katia medi ya koko na sa ointment na medi ya majuma no pomba na mebra na masra na manom capsules ni biada eno danchen so kwa me so oye adwuma den oba no edi no so wo desra eno an yuzi here botoka abaso bebre yeda se papa anka to yeda se yanko foforo so eba tawo so din ni ba bia kasa free Eba me din the sister Kwadu. Kasa free Joshua. Sister Kwadu dia na Dawood ointment any 360 capsules ayama wo. Ya me pe me the ointment no na use bi da kasa for the ministry bi da. Aha, ointment. Na me ko to je. Ko to je me ya me ko hospital doctor na kan say attractive. Me se me nyine bia wo. And so say esa na be ya me asa na mse de me nyintu. Eti me ba na di one dance na me ko to bi na me ani unu kure ni. Ye so ya ke bi bu mu atensan say de be cha. No kure. Kure ni ya me ani unu kure ni pa te say. Edro de di. Ye kama pa de me ka ta na say. E ma won so san nsa wo. Obu ono e ba na say na ye kama pa be do be. No asesa nsa. No kure. De me ka won so san nsa. No nya na sa ma na nyam be sa na pa. Anti Dr. Dawood so san nsa no ene adanse be nyina ye nyina be twa o ma. Hello. Oh, Kafra. Hello. Ninya ba ni. Oh, ahini. Bacha, e fa already in Kasafi Bechem Blemi. Red, o Kasafi Bechem Blemi. Pa. Okay. Dia na ointment na asa capsules na yama wo. Why you sum ye ni na bi? Adro we no. Na me sin yan kan na kro. Me used to be that. Na that we be kira do say asu sane body ahun no. Wo de onya nyusu 360 capsules ni ointment wo nyusu bi da.
many wa the G dance mia wa tobi. It's no part the doctor mia me say me pass from am watch them no part the one na ma to ma na ade na wa kire wo ni bi na wo use bi na wo pese wo di ho dance enya sa papa okay wo ndi me fi no ni no say say kwa me ma hoda wa kana kore no pa wa kana kore papa ka no wo mo ton no nya te se no kra e ni ha ede na wo kire ya aboa wa wo di ho dance yi kwa me ni je mo ho me ma ho so da oh yeah, that's it. Red, me person who say, Edia no chire ya wakwa yusu aboa wa na wudi ho dance. Ode kwala na no na ya ketikete no. Uko fe suru sana body afo no. No wa yam. No distress kwala na no. Awo wo be kwala na wa nyam honde no na no be ampa makai. Abuao ready that's papa nyamichira aka kra bi na aka be 3 minutes na memre na som me pa chaw udi ni ba bia kasa free frama leave free and tetrem asa kwanta me pa chaw so free he tetrem asore kwanta in tetrem asore kwanta na me pa chaw krono tetrem bua man tetrem okay. Okay. Asore nkanta. Me da se. Na ye pro say. The root no answerment na me ba kuma asumle na me si ato e. Na me so me na no eya me yata ekekeme committee to win na. Ntimito me ba sta no dia adlo no dia no kora ni aya do na kametanya bidia kameta na inteterma no ye ntongi kameta baby am wona mo nton bi wo ho Dr. Dawood me pa chaw me srawa tetrem wo me pa chaw se fra ho ne sei bua man tetrem Dr. Dawood bua man tetrem me srawa bo modern se do ni bi be ko ho me srawa bo modern me srawa Dr. Dawood minim se wutie me Bomadi asafa bi ko na akuafo no se mutie course na eba na efifia chichichichichi me papa ne maame no akuafo a wo mo ye adwumaden me maame no mo ye masom wo mo ebo adwuma me pa cha odi no bia kasa free hello wa hima papa bi oni na ede sei odi no bia kasa free papa from Mabran kasa free tech Mabran kasa free tech papa enya sa de obra mi he ya aha na mabna ointment anasa capsules ni bi na wa yusu ointment no aha ya fama die aha na mi de mi nisu mi master na yusu aha ba ya customers no mo musisi atia na mo kotoje o mu dri ha ya wiso atia ese o we dro bi aba Dr. Dawood de dro no ya ka kire wo mo wow ya kwa foto bi ni aba the top ni edi dance ye bebre waya die me hwe wa kira kwa me mebra mu bi me hwe ma kira me ya le ba ku bra doctor kire me dru okay die me ba sa me sister ba baby for me member enti me ko hospital so my emba okay. Me pache yo. Me so me da se pa me sra nti wunim. Ohima sabre fa sa number we mami. Wa wo frɛ sisi ano fa number na 0244 886437 0244 886437 ma bina wo so Water Junction. Bomodia na wo de wo chena so onya kwan abran hira fam ha sei na mene Dr. Dawood enkasa ekwan bia so ba mo waduro na adwuma pa mafa to mo ho so se mo ye ho no mani aso na wontimi emo papa yentimi fa course no bia bibiem time na so abusa fa ha 104.5 Dr. Dawood aso ye ana ye free eba ye Dr. Dawood me pa cha duro na wodwa so no aye Dawood ointment and 360 capsules Dr. Dawood misra bo modern so betuma ma duro ni bia ko ba bia number ni biem Dr. Dawood number ni
0244 Dr. Dawood 88 Dr. Dawood 64 Dr. Dawood 37 Dr. Dawood bomodi aso betimi afre mabra wo chena mami hu wa ha sei na memfre Dr. Dawood obeboaw ama sa hawo na afiri ho na megiri ese onso utu anampa ho na duro no yebe bia mama ton mu ye adwuma papa nyame hyira mo papa aha hyira 104.5 na okuda nchembo ni medisisi ade wiase mu nsem spiritual compilation bomodi nso betie bi Say dear, Insure FM, Edin Yesi or Ghana, and we are here for neighbor beer, air tow or bubuano, and found it by Viao, yet in your basic beer, I'm Manu phone so. Ye hear us over test NF, Echo 8787, ye bet to 15 pesos per udem, near Kosu beer, yet Manu phone so. See your good yamonsem, a dread yamonsem, and Niji yamonsem, and I knew some piano, yet they brought some procra. Insure FM, and what day? Say dear, Insure FM, Edin Yesi or Ghana, and we are here for neighbor beer, air tow or bubuano, and found it by Viao, yet in your basic beer, I'm Manu phone so. Ye hear us over test NF, Echo 8787, ye bet to 15 pesos per udem, near Kosu beer, yet Manu phone so. See your good yamonsem, a dread yamonsem, and Niji yamonsem, and I knew some piano, yet they brought some procra. Insure FM, and what day? Then at all, another and a hour or the bar has here. Who should sampa a Britia when Yamia Yama episode dear dancing a full fresh or so. No mutuanamo. I am no crack. I'm say 27th of November. Na ye massive film near ye. That was Friday. Much on man Kobe. 20 Koba no flame say, Yeme sonumu. Number so a munimuna. Asofoni, Fanocoto. Namikoko sonu. Intimikoko sonu, and you blend around there 9. And I mean, ya call. Inti corner me ya Nami machine nechi. Enough for an elbow machine, itinami wachi. And I'm yes, a mesole, na mako. Na makoye kono timi ye kono na me hu se te sakula bia betwa manim se ye na me kasa onko nachi ti kwa me kasa onko nachi na pe na me hu se obi abisam se odi taw white abonumu bema obi sam sakula na ye de na mapem no so onko nachi ana na me se no ye nti na ma me kacha so onko nachi nti me na so abo masom wi first one no so abo we se nti efi ho no Friday na me okay kakra nti Saturday me abusuafo so ba ayiye no to mba na me do onkoche abusuano me do onkoche abusuano do abusuano ansha da me mo makwa aba nti nipa ba ko ne ba ho no oba mo makwa aba no obusa o mokwan so nti efi ono na ma ye basa nti me hwe me abusuafo no e wo fie ma o mo didiye e no mo na me ja o mokwan ne o so mo ye ma ye no o mo ye na me ja o mokwan Inti Sunday na wose me ba na ne wose asewa de wose wo ye no na ye be ye invitiation no so no na abusuane sei enkwala ne wose wo mu ye e ma no so no me yele na ye pani ewo na wo mu ye ma miensa inti no mu tweska bi mai si entua tiska no ye tuatua ye ene me korafo ye tuatua ska ni nyine wo de fa no kra de enkobo ho no so me pese wo tumi chi Monday, Tuesday. Hona me who say, me menye fine. Ati say me ho ati say me fa ahoman koso me kon. Ho na bibi am say me fa sekan so wo me ho. Nti me yele bai no se da bi ne yakwa di e di. Na obefa me no de me call omufie ho. To mo call omufie me ho ne ye na dwunu me so omo echechire me. Omo chechire me sagu me chechire me nan. Minim ba bia yeko nti mi hu yan se o mo de maba me krom fact e ho no de man sha de ho hwe na me ka se e ho nye me krom nti o mo san fa me ko ba bia o mo de me bae nti mi ho na aja me wo fa bae e na o ba ka chere nso da bi me e de ka me bra kwa me de me bra e de me ko ba bi se ka ne sofo
on share mammy bet maybe I share and woman coyent your bomb me no of a money and I know if I send you or diffu be Kumasi and to the mbeba and so de me buy eja o mama kwanchira nyamincha de sisi ade me hu se me bia ye okay na odo buy no how many months ni and I say how many days me pa cho be 2 weeks money and ye ba ade ama ajaman so and some ahodo de brewo na so yeva eye asedama otwedi mpo nyankopon wo boss ro bo asase from when nyankopon no wodi ani mu ye wie nyankopon wei bedi ani mu o be ye kwankyerefo na kyerɛ kwan sanse ye de wani enso ye huna de yam ene enkunimdie emra ene ensemi so de we ma da no na wo ka de oni bie asem ema no ne eye okotani edokro ema no na wo kan sebe eye oni edie ni so no ya dwendwen eye ensem bi sei ho na yede to ewiase abrabo no ho na yetimi hweso yi na yede bo yenso yebra me won panimfo e wa hanom die omunyina de wadwenkyere de eba e wasem no ho de betutu bi ho ama yehu se de besidi asisi ya na mo yi e wa brabom na eduru se ye bie phone lines no so ye bie phone lines no ama wonso a owo ba bia wuche ye bia no wonso otimi e de wadwenkyere de aba sabria make say die sima adunum baako na abo apa no so ho enche bia na wuku denchembo woni the wood scientific herbal center for ede wonu pa no ebesom ye na sabre die yatena se ede awiase mu nsem ebrewo ewo ayishira 104.5 FM so ene yebedi nkomo afa nipa konkonsa ni ho konkonsa panifo bu bebre afa nipa konkonsa ni ho bewu se obi betimi ni kunu abresa chance ba ma be ma ni tu kwan kwa buruchira na ma fa hyase ade ayi monitoring light asi obayi so ni e hyase di hu konkonsa yetimi adi obabi a oni ni kura bre e wasase so ma ni kura nya ba bi asi obedi di ama ni bi die no konkonsa nti ene awade na hedai agu oni pa konkonsa di hu konkonsa ama yade na hedai agu panimfu bu bebebre se okonkonsa ni kaso no befuru dua mane ni kan konkonsa ni edua abura ififi ne na ho tika kire ebukuru wenyina eye abasem a empanimfo eka efa nipa konkonsa ana konkonsa ni ho obitim kodi obi hu konkonsa amane koyi duabo obehu ni afire obi ahemfie se bi onku nipa ni nyina ya konkonsa kro ye konkonsa etimi ma adofo bi ntam ye de ete amom hu omum bokura baga se omonye edai omom fa adamfo ede eda nanso mre bi atwamu na omoya adofo pa edie ntia konkonsa ena ete omontam emre bi obofo bi enam hayumu anu ko hu se amna kakra bi eda ho no amna no okusi damnanim wowo edamnanim ena nipa dasani enso eda amnanim na
ɛyɛ ɔmɔfoɔ na obiara pa ɔmɔfoɔ kyɛw sɛ ɔmɔfoɔ nyini firi ɛyɛ amnanim obiara pa na kyɛw nipa pa na kyɛw ogusie pa ɔmɔfoɔ kyɛw ɔwɔ nso pa ɔmɔfoɔ kyɛw sɛ ɛgya ɔmɔfoɔ sɛ ɔgya ewura mu ha no mu a yɛbɛyɛ dɛn bia na abɔ bi kora bɛkyi yɛwe wɔ mmena mu yiyɛn bɔfoɔ so nipa wo ɛna ogyina so hu sɛ ne nua nipa ɛne mmuoi na ɛdɛn ɛda amena mu na bɔfoɔ busa sɛ na sɛ bi yi mu a ɛmoa bɛn na mo so mbɛdɔ ɛbɛn mo bɛboa me ana papa yɛ bɛn na mo bɛyɛ atua meka wɔwɔ sɛ agya bɔmɔfoɔ sɛ woboa m na yi me firi amena mu a mɛma wo aduru a sɛ obi yɛ na de sɔ no a na ho bɛtɔ no aduru a ɛtumi sɛ yadeɛ biaa mede bɛma wo okusie nso sɛ agya bɔmɔfoɔ yi wo sɛ medeɛ fo mu anam gyirigyiri ɛyɛ nana agudeɛ dɛm hɔ no ne gold dɛm hɔ no metu amana kɔwura dɛm hɔ akɔwia gold ne bia yɛ dɛn abram ahoɔtɔ a wonyɛ ha kora yɛ dɛn ebiew ahayo wobɛgyae ɔbɔfoɔ te ne dɛ ɛduru ɔdesani onipa so onipa sɛ agya bɔmɔfoɔ mede me nipa me nwa no mpanimfoɔ sɛ nipa te ase nipa sɛ yɛ dɛn sɛe ɛmo bebree da bɛnya firi me nipa ho na boa ɔkwani asɛ bebree asɛm to wa me na bɛfrɛ me na me akɔ ɛnam sɛ ɔbɔfoɔ yi nipa nti onim sɛ de nipa nso ɛyɛ ma nipa wandwegye so koraa ntwetwe asɛ bi so ankɔ akyire ɛna oyi wɔ mu nyinaa ɛpieyɛ oyi wɔ mu nyinaa ɛpieyɛ no na aka sɛ ɔmu nyinaa obi abɛdi ɛyɛ ne bɔhyɛ ɛso ampa ɔwɔ fia na ɔwɔyɛ dɛ ɛbaayɛ ɔwɔ baayɛ na ɔdi aduro bi brɛ ne sɛ saa aduro wɔ yi sɛ obi yale sɛ deɛ na ɔde ka no a ɔbɛnya ahotɔ ama ne ho ato no ɔde adeɛ na yɛ dɛ ama no ɔde kɔ ɛhɔ na ɔwɔ nom na kusie ɛnso tutu fam a kɔpie ahemfie ɛwia ɔhene godu na ɔde brɛ ɔbɔmmɔfoɔ yi na ɔsɛ ɛbɔ na mɛhyɛ wɔ no ɛnie gye afei deɛ gye bɔmmɔfoɔ da yɛyie sie tam ɔnkɔ ha yɛ dɛ ebiew asɛm a ɛyɛ kusie yɛ dɛ ɛka kyerɛ no no wɔdi so wɔtumi atu fam a firi baabi a ɔwɔ akɔpie ahemfie awia godu abrɛ ɔbɔfoɔ yi ɛwɔ n'akura ɔbɔfoɔ yi ɛyɛ ha yɛ obiew de biaa na wadrɛsɛ ma ne ho ayɛ dɛ ayɛ fɛ ei kurɔfoɔ nyinaa sɛ na ɔbɔfoɔ yi sɛsɛ deɛ wɔde sika toto mfuo sisi adan adokakyi ha yɛ yɛ obi a papa yi sika asɛ tie nso onya no wɔ dɛ wɔtie sɛ kusie na atu fam ayɛ dɛ akɔ fa ayɛ dɛ abrɛ no papa yi ɛdi ne birthday no ɔyɛ mɛnsɛm agya manso program ɔsɛ mɛnsɛm ɔyɛ abako wɔbɛma ne ho mmerɛ so sɛ sika ba ne ho sɛ na yɛ ɔdasani ne yɛ dɛ ɛya no ɔdasani no siniki anadwo bi na ɔkɔ ɔhene hɔ na ɔsɛ nana ɔgudie no ayerayera ne nyinaa no kusie ɛna atu fam ha atu fam firi n'akura ne fie ne bɔn mu abiduru ɛyɛ ɔhemfie ha no ɔwia ɔgudie no nyinaa ɛma ɔbɔmmɔfoɔ nti ɔgudie no ayerayera na ɔpɛ deɛ ɔfa deɛ a ɛne ɛyɛ ɔbɔmmɔfoɔ hɔ siyo na na fɛ ne mpanyimfoɔ no tu wɔnim ɛnti na bɔbɔfoɔ ɔdrɛsɛ wɔ kurom ha yɛnte aseɛ yi mɔnkɔfɔ bɔbɔfoɔ mmra yɛkɔfɔ bɔbɔfoɔ ba yɛbɔ no kɔ adu ɔyɛ korɔmfoɔ ɔbɛwie ne na agudie ɔka ne sɛe ɔsɛ na nkyɛ sɛ ɔsɛ onipa de sani ɛna bɛka kyerɛ yɛn sɛ wona wowiawia ampa ɛyɛ mianana yɛde ɔbɔfoɔ kɔhyɛ afiase yɛbɛbua ne kumfo nti ɛdɔ nwummerɛ a na amanfoɔ de adura yɛ dɛ aduane yɛ da abrɛ no ɛwɔ de dua fie hɔ no yɛ dɛ wadi we na wɔwɔ te asɛm no na ɛha no na wɔwɔ ɛyɛ brɛbrɛ kɔ ka ɔhene ne ba no ɔhene ba baako pɛ wɔwɔ kɔ ka no to wɔkɔ ka no so wɔwɔ so na aka nipa wɔ yɛ dɛ wɔwɔ yi ɔhene ba yɛ dɛ wɔm ti aduro bi aka kware ya onya hotɔ na ɔhene sintwi ne so me ba baako pɛ wɔwɛwu nani wo betimi ase de ade ma mi bia no boda wuro na se de baba no wo bewuo no wo betimi ase ade ma ni bia no o che na hodie mu e ma ofa ye bo da wuro no se na papa no eda de ase ho wa de wate abeto edwa wo krum ho se nana ba no yale no nana se wo a wo betimi ama ne ho ayɛ dɛ ato ne bia no
obeche na hodie mu ama ofa nti do nwumre abrafo de aduane bre obofue woni ebuyi anase afiase ho wodai no so na ba no a oyare no metimi adai asane ade oso yeso mo ka kire na se metimi asane ade ampa abrafo ko ka kire na se na aje mo fo se wono ne muram nti wodi mu haban a obetimi de ade aka ba no na onya hoto osi na mo nko frede mra ya bodwa papa be sare be yade ebusa obofo osi an me nam kae na emom se duro de betimi ade oba ne nkwa me hia okonkonsani emoja ei no gogo sani su do ne wana ne moja na ne ni abro se be de mawo osi mpokokonsani emoja kokosani ni hwan ya na se nipa de sani na obedi ne ho enkonkosane se eye good na kshani nyina no na de ano wana enkonkosani na mepeni moja nasa come on ngo fa ne mra yetwa uja futi kwhye ikunu ansana bofo no de aduru na wo ekire no no cham ko ti aduru yi e de so akwada no a afi obobo wonya hoto hwu konkonsenti onipa de sini afa ho ayedai ahre ne nkwa so obi ayo papa wantimi anyi ni bi mpa adan na so kodi ho yedai enkonkonsa konkonsa etimi twani pa enkwa na so mmayefa abasemu yi anya futusem emaye ho binimisa wo konkonsenti anwe obi ye a wo yada sidin ewom konkonsa a obi akodie amana bra basesa yebebie finance na tumu wo basu bi na sa bre de sofo safo ewo fie hanom sofo asante wo hanom okonfo ye bi so ewo hanom amenko na menko omo ho na menko mo kra akwa aba na ene ensemi mintie kakra efi mo sofo na mo te sei me ho ye pa na se buntabalua ebodwuma papa yi adumone de owo bi o papa bi yira ba na me se wajenani papa bi yira ba ho wajenani utim se o de hwe nanim no ma o ba so ka se minye kokko na fia na obi adini na o ha adwene me mo obi adini mabo kwa na sedina mebo kwa na sedina mebo bi amedadwa ho sofo yewe konkonsa kwakudim o kan se mi me unse mi obi amepa akenkan me ma 3 tests be from the Bible. Okay. Omo mutie no tno mebusem Proverbs chapter 11 verse 13. Proverbs 11:13. Read the time ni ho no be kan Proverbs chapter 16:28. No asa kan Proverbs on chapter 18 verse 18 verse 8. Then baby I me depa Proverbs 20:19. Proverbs 20:19 and Proverbs 26:20. When him say akwakuhwe obi a odi kokonsa ho yeni ni nkomo enti me Bible no say stay away from a gossip person. Stay away from a gossip person. There's a Bible cracker says stay away from a gossip person. Man goes good prayer cause gossip obi we konkonsa ni. Or say he will reveal your secret. He or she will reveal your secret. Obey you wa hinta sama de ebi ni bomofodi hwa kwaku kokonsa hu onipa bia o tese kokonsa no oye kokonsa ni no oye within the first class nyankopon peno onko sa heaven ho sa de yakana onko bi oye so fo na akasa yi ne kura na me ka kire no me de me gidi ni say onipa bia wu a aya konto na woto aso. That's one thing that I believe. Okay. Inti me meje recognition di obi wu koba me megidi ogidi wo hu megidi pa me megidi obi ane ne gidie e wo Bible nim esan se suafo no kra busa Jesus say ya see Elijah beba o se wa ba na adwuma kọ na John the Baptist Yesu ya no inti me megidi Bible nso nsem omu sa enti sa wo ye kokonsani a na obedi kokonsa have no ogodi ho kokonsa na ya mamra no obedi kokonsa obedi pitane mu kokonsa jabi enti obi oye kokonsa ni die okay suro no okay amane me o tse ene ni nkomo
no bi so o konkose ni no tie wade asem na aka kire no sa wo hwe na wotie yen program yi afutu sama yetu ye ho eni konkonsa yese oteka kire bokuro benifo nso na aka ya wasema ye de asoma wo ana wasema ya ka kire wo ana wasema wate eni nyina no de mfa ye de asoma no eno kwa yesa wo dwene ho kwa akire ansa na waka because ye wo bra kwaku ye ka asem bia ye ka asem ani sadia ye de bay ye ka asem sofo yeda se mame nkọ konfo ye bi ho konfo ye bi ye hwe nipa konkonsa ye se konkonsa ni nye konkonsa ni bokuru chika chira zo bokuru na nipa konkonsa the word konkonsa ke o nse a konkonsa say na wo kan afa hodefo the nipa konkonsa na edi na wo che wudini papa so be hu nipa wo ye mamofo a wotifie no wotimi ema ya hwe ye kuro no timehye iti nipa bi wo ye wotrofo a wabebe ne sai nipa nkotimi go obi awade ewu na sai bebri minimum a bi kra take it abedru Ghana na obetimi afatira keka ama take it ne sinsen wiem na sa won ma try somebody go esi nipa ya gani na se ma pema pesi akwa bi bai wode nsan kwasa mzi we de memfa ma be du tro na ko na nipa so ko to se nana sa kabo bia yi no na senye nyame na wase mfa bone ntwa bone ka yesen ka akante side bi go hwe na tetru ma memfa police fo bi nye emfaton na ye kwalebu balance na police fo no mo so cheche no mo so hwe de che jobu so hwe na entokwa wo balance no nana enye yizewu a police fo mo so wo entokwa no mo so kontokwa balance enti na se baby anwo me so ayo nkwa akra nipa ane ne da abo ho opeso ho na mo eda nkwa aya police fo yire power fo no na ka kire me obi apon frɛ me wo mu bi na nipa nyo nipa kasama be si asam so ye tiu hwe nipa timi twa atro ma chesa asama anya wona timi ye ho no kwasem na wo ahwe me kwa ye ya metie ni wani bere me yes na ne ye bi afa kwa metie na ne ye bi da bi wanya skaro do yese tano and I'm saying that the other one not turn on me. And I'm a bench at turn on. Na ampaso in shadow. What's that? Ampaso in shadow. Oh, Nyamiesrano. Maybe will be. Nyamiesrano. Ye be me catch and over the bro. Nipanye. Say be akofata se Canada mete na me sram say. And na boso no no je mo. We nyina ye konkonsa. Konkonsa na na me dam ka ba ko ye so de wade botoro kwa no de kwese nsuo na no. Na suma no ana nsuo na physical sa no de amaye bi me ko physical na agina nsuo mu hobi ha wo nkrofo nti yesi ya na duabo enye we na yeso obo ni dua na waga se adane we di agobi juma na ka kire agema nso so obemi akye no no bebe no ebi na wo kan agema nso o say kobi juma ka so obemi akye agema nso no asa bebe no me ko me taka me mane me mami mi afo license no so tube na o so brother be ka wo so wadwen kire fa konkonsa ho 0322083581 83582 83583 hello yafa obi a oba homa no so hello me go to a first na ka free hen but ya from ko bia na ya wasante me se fira agogoto ko bia na ya wasante ye tie wanyumre papa wa maya disua pa nene ko de wasi a kire konkonsa mu no me gidi se obi o konkonsa bia ni o betakra na konkonsa ni wo wi ase pa na ne di pe di konkonsa na papa a o meti ni pati mi di konkonsa me chiri ni atum e me yekum ni nua e me gbori ni aka enyema kesi nko na konkonsa e de ba tete wuyi efiri wa e de se kan to bibi ni mu ani de se konkonsa na etoso konkonsa obi lu konkonsa bia be ko bonsam jim no be wu ase na ko bonsam jim metamase na nananse monya adwuma yeso yeda se kro bia yemfa obi foforo hello binye fro se na kese free hen even ka za te ko dem kase free kuki chase o peti o ki papa da peti no ma wa junction ho na obenye bia to dia ye usili ene wo dan kama mo de wonye na mu muton wo hu ye de ton ba o probi o be ya ma so menye bia ma Yeti wanyure. Therefore yeti. The word konkonsa.
ade ebokuro eboman ebofie eguawale nti ba bia kongonza wo de asundwe fa na asundwe ebi ni ho nti samre mu obi bia samre wu change FM how the wordman sem kongonza na wo bedie go for break ko badani de nyina ya ti asuo wonya wajo so batibi na mo de kongonza na wo bedie no ya sesa cha wajo ne samre na nya saade a wonya oso ahenie mo bonsa wo se tintontan aka woni nyame nya adwuma mdaase nyame nso enka ho yemfa wo frefo foforo hello hello good evening you from say that free here yes I'm on the line it attest to you ja on the line inti wonyumre emfa eye konkonsa ho konkonsa ye ni kwa sanke bani pamukura we sanke sanke channel to free woman and the pira kan ya da se pa yemfa ya fafrefo mienu pe na fi ya ba efi ha ne enseme wa ha no so ye de aba hello Ninyam pacho kasa den good evening for say that kasa free here from Abasco free a chance Ninyam pacho yenti wonyumre na odi aba the same quotation so for now some quotation to my wife yo you better say so ofa oba so na yo so for ebema quotation no ebie na aha eye enhira 104.5 FM ene ade akonkonsa etimi eye enane yakasa afa ho no moma yenyin konkonsa emfiri yabrabom assembly ho no mo a na say beka yama no nko sabe ensebe boso sofu bia kobo na so de badua sa asem no empanifobia freyen ohini bi so de na sia asem no so enti we die sofu yempa sofu ho ntoma yeso ohini yebuni pa enti no sa asem no yede beto ho no mo se be ya yede yenkofa sare de panipa nanimu yede na nano yede etwi yede efom so yinim say asem no so be kam bia yede atodin because penifo abamu die sa ne ye pe no ye pese esiesie problem ye pese create problem enti se sofo age atum na penifo so yede age atum so be akasem no a ye be hwe ade ani so yede ade akire ewo nhira 104.5 FM ama bibia so yede akonkan hello ofana mepacho bra onim kakame na ofana set mo bone sa no hey ofa so oya ga pa o afemini o asebe madaro ma asante mai Trebe in my asante mai me damase okay it's say mom fidie nyina e da ye no mo akentampo ho na me firi bae ufriki ntampo de bae yes you fans we need you fans of dudu we ejuma adas fm ne live crowd wo me okay live crowd phones wo yes baba say we need carry Baba kawese aka baby ne ba we ne fie wo apaso Baba we just by the by we fie pa so for a test kakra kawese aka baby okay ofa nampacho ye fro say mpacho ye frame Matthew K Mensa opani Matthew K Mensa opani no dim fie say Mpacho sisi me was 63 sisi was 63 yes please okay opani Matthew K Mensa yeah yese asem ene pusu kwabrane no correct we kintampa and the center of Ghana no correct we fi hono aba radio station a ewo kumase aburo aduanan wanko ba bia se enhira enko ana odi aba unim se ahade ye ka asem no a yedi akide amasumwie ene abotaye mo ye dai eba entina ne wa ye dai oba hanumi no sebe oye panimu asem na obeka no emfa bi nyede ensi kane nyina ne yenso atimi ehu no kure wom ne atimi aboa wate ana correct ne dase na mpato di mfi sei sebe me di 63 na ebetwi ma ka na sei no se mfie aduosia miensa manya ntie se na odi chani mpacho I know okay ene se na oti wi ase asemi ni o wobani hade
ani egu okay na edi na do be pie eye ha anwumre yi am me da ase me da apamfo nyina ase okay ene etiefo nyina ase okay sene nyoma ha me anka se mi wu e shime se ojano my stress my boto me wo hai nti mumu nti me ye se ye de na ma be pie ha ne nim if you say me katamania still near manu aye shime no eno ana da wo madwimi me sorry kentampo be 4 o'clock ansa na ma be du kuruma me ba na me tonko wo mun konwa no so ho nso eye se me na mintimi na aye se ma no maduro bi no opani die na how wa de aba no ene se me brother ene sisi me aye wu anga se onua mia nua ene wo sisi me e wo kwan be so ene se na ja se hini akondwa abedu ye fie enti ye hwe mu na mpanyufo de ma me brother ye friend no Dr. David K. Mensa. Okay. Dr. David K. Mensa. Okay. Nana Tibara Kala. Okay. AKA Yara Boga. Okay. Nedia Kunyano Mano. Okay. Samen sono sebi na ye fie hono na obianko school e kamene no ho. Okay. Enti o ka kire me se ye di nsi ade so na o ka se o se me esanse ya o tinu to kanti na tete makobo na kunwa no ho baya amano aye wunwa no nwa no o mo traditional area wo new longro okay enti me de beto me head teacher nim na ka ho asema na me ka kire no se no kuremu abaduma me ye no minim me boa oman no na kire na esan kwa wie ya na oman no so aboa me ene se san me ye adwuma no se bi metima agi loan e dia ye me nuoma obetimi so retirement ama aban no so oman no kran so dey e discard da ama na mentally na me receive me san receive ane de ka adwen pa na kwa afa no nti o si o eno de mimi wosika ena akonwa ba be du ye fie na mimi tu kwan na bohu ban no na wo ka saa ne man na se be ma metem babate bo fie adwopade ho ban a o ban ma abodzo fo be fa ko ena me say okay senior tie no in fact my fefo aka kire me nimpo minim enti se ebe ya ma me transfer ma wo ma me transfer ma me call ba bia traditional council no no so the be ya me shade so na mani e de sa wo fie wo ti dabi sa me na phone su na my papa now say mi wosika mitimi ya ni o ma sisi adan ni o ma amanfo chi na wo and I say okay any at the side I say me usi mi fie ma me na ma me senate so eye adwuma na manti bia so sa tua oka na tima tua me ka and I say oh yo enti se opese obehwe eye akonya no wo fie dia e se busumi bia se dia ban tua oka no ono so ntua oka na o ma senate ne so nya adwuma ye da ma wo se senate ne dia sa bia ono abroche dia ko tua kakra wa akwa na ka di be kwa kotum ana me boa yes na afi so no oba eye pension so a ufia anka oye adwuma no anka o pension be kwa kosi no so so jai dia na se o nsi ufie so ye da ma wo ma me to aso ye ti enti na se be 2019 mu no se o pension me When is what pension? Me brother no. Akonwa so aye pension nipa wo. There be so pension wo ewo eye uteacher die say o 62 years. Yeah. That can 62 years me wo. There's a second wo ban kwa pension last 2 years. Et you better cause pension wo di pension. I wo di pension. Okay. Okay, o di o si wa pension me no me say okay.
afei me nhyehyɛ no a yɛahyehyɛ no na ɛno deɛ wadɔɔgye saa nhyehyɛ no enti meyɛ sɛ mede ne bɛba fm wɔ Kumase ha enti ɔteeɛ no a kɔbɔɔ kurom savannah region hene bi wɔ hɔ na ɔkɔbɔɔ no amanneɛ sɛ ɔsrɛ no ɔmfrɛ me na memmra na neɛ mepɛ biara no ɔbɛyɛ ama me ɛfiri sɛ neɛ wayɛ me no in fact ɛnyɛ ne kwan so ana wayɛ me saa no enti mekɔɛ yɛkɔɛ yɛkɔtena ase na wɔka sɛ wagye atum sɛ wasɛ me mmerɛ na onuane me me papa nom wɔhwɛ wɔm na yɛn nso ɛna meka sɛ na wafrɛ me papa nom na ɔmu awu a na yɛn nso a yɛaka wahwɛ yɛn nso wohwɛ yɛn nso afei ɔte hɔ wɔse ne wɔpɛ bia mɛyɛ ama wo na mmom mesrɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire bɛ 2001 no mu na ɛkɔtena ase a yɛsiesie saa asɛm no nsi wɔkɔ aba nti wɔkɔ ɛkora mefrɛ no Canada hɔ ka sɛ broda nokura mu ne nsɛm a yɛakɔ siesie nyinaa no akyi no still kɔnde me wontua me ka wo so waka kyerɛ me a yɛyɛ meeting no a yɛhyehyɛ nsɛm woka kyerɛ me sɛ wonyɛ ntwa makatua mu na still wokɔɛ nso menhunu hwee ɔse wɔnya aboterɛ makuro so mefaa sɛ ansa na maakɔ enti meba na mabɛyɛ saa mmerɛ nso na nyame adom me last time no mede bi tɔ asase ɛsiane sɛ ɛyɛ fie asɛm nti mede last time no bi tɔ asase ɛde bi sie na nkora mmiɛnsa ɛsii so ne nyinaa so na mebɔ no amanneɛ wɔ aburokyiri hɔ mefrɛ no ka kyerɛ no enti May mu 29 May na ofiri Canada bɛayɛ da no na mefrɛ no bɔɔ no amanneɛ akyia no bɔɔ no amanneɛ sɛ broda sei na mayɛ si ɔse mo wayɛ adeɛ na light pole bɛn hɔ wopɛ sɛ woyɛ toilet no water closet anaa nsɛm pii ɛna me sɛ aene wɔsɛ ɛne ɛba saa deɛ a ne yɛ estimate na fabra fie da ne asa ka wobɛsa sia ka baako no ho no na wayɛ estimate aba na meyɛ estimate ɛde kyerɛ no akyerɛ estimate no kɔduu yɛ a mefrɛ no a wamfa na ɔnoa mu ɛfrɛ me ɔnoa mu frɛ wo no ɔnoa mu sa frɛ me sɛ estimate no mayɛ okay sese no ɛfrɛ bɛka estimate mu nsɛm ayɛ da akyerɛ ɛyɛ da wo bra no na yɛba sɛbrɛtiefoɔ yɛfa mu nkɔpie mu ɛwɔ Alaska Star Enterprise aso yɛ Alaska Star Enterprise yɛnim sɛ Ghana ha deɛ ɔmo yɛ number 1 in quality and original wallpapers sɛ yɛka ɔmo wallpapers ɔmo wallpaper no deɛ ɛyɛ durable and as I affordable name me day in feedy sabri mean you have a fair baco dunya ba abe come and so harmo but this year I want to say I don't papa now so Mr. Bonnie be any marquem say me share was papa Alaska papa who dear kaya oh about one tree I got watch agree now Alaska Star Enterprise as your hobo called here Bibia de din Alaska Star Enterprise mo de mo be magana fo ani ati o enya sam keto enya mo kra ke hu bi da kire say wallpaper ye yanka Yes, I adom online app. A honum na wo pe news bia se ewiase amansan nyina news. Say your politics, your lifestyle, and entertainment and sports no. Twayo bebre wo ho. So pese utie multimedia stations ni na wo benya wo adom online. Se wani age,
wotumi hwɛ Adom TV live on so wɔ hɔ ɛno ane sɛ download the Adom online app ɛwɔ Apple Store ana Google Play Store ana sɛ Huawei app gallery Adom online app yɛwɔ bibia bi wɔ Yes, Adom online app. Ehonum na wo pe news bia se ewiase amansan nyina news. Say then at all another and a hour or the bar has here. Who susu sampa ebretia we munyame ayama apese odi adanse na afofro hwe wo so. No mutu anamo. No correct. I'm say 27th of November na yeye massive film ntini yeye na yi nti that was Friday much on man kobi nti omkoba no mo flame say ye me so no mu na mo so emunu mu na asofo na eji no afa no koto na me kokoso no mu nti me kokoso no mu no anwumre no mu around 9 ana me nya call nti call na me nya aye no na me wo machine na chi me na fofo na na bo machine nti na me wo chi ana me yese me sole na makọ ye call no nti me ye call no na me hu se ti sakula bi abetwa manim se ana me ka so onko na chi ti kwa me ka so onko na chi na pe ana me hu se obi abisam se odi taw white abonu bema obisam sakula na ye de na mapem no so onko na chi ana ana msise no ye nti na ma me ka chen so onko na chi nti mi na so abo masomo wi first one no so abo we say nti efi ho no Friday na me okay kakra nti Saturday me abusuafo so ba ayiye no to mba na me do onkochi abusuan no me do onkochi abusuan no do abusuan no ansha da me mo makwa aba nti nipa ba ko ne ba ho no oba mo makwa aba no obusa o mo kwan so nti efi ho no na ma ye basa nti me hwe me abusuafo no e wo fie ma o mo didi ye ena o mo na me ja o mo kwan ye so mo ye ma ye no o mo ye ena me ja o mo kwan nti Sunday na wo se me ba na ne o se asewa de o se wo ye no na ye be ye invitiation no so no na abusuan se enkwala ne wo so mo ye ye ema no so no me yele na ye pani ewo ena o mo ye ma miensa nti no mo tweska bi mai si entua tiska no ye tuatua ye ene me korafo ye tuatua ska ni nyine wo de fa no kra de enkobo ho no so me pese wo tumi chi enti Monday Tuesday hona me hu say me menye fine ati say me ho ati say me fa ahoman koso me kon ho na bibi am say me fa sekan so wo me ho enti me yele bai no o se da bi ne yakwa de edi na obefa me no de me call omufie ho to mo call omufie ho me hu ne ye na dwuru me hu so omo echichire me omo chichire me sagu me chichire me nan minim ba bia yeko nti mi hu yan se omo de maba me krom fact e ho no de ma sha de hu hwe na me ka se e ho nye me krom nti omo san fa me ko ba bia omo de me bae nti mi ho na aja me wo fa bae e na obaka kire nso da bi me edika me bra kwa me de me bra e de me ko ba bi se nka ne sofo on hwe ma me bet me bra hwe no na eno me nko ye nti obo me me wo fa mane na me wo fa yese ne wo odifo bi wo kuma se enti wo de mbeba ene so de me ba ya eja o mama kwanchira nyame ncha de esisi ade me hu se me bia ye okay na odo ba ya no how many months ni and I say how many days me pa cho be 2 weeks money ene ye ba ha o ba ya no enyoma ye de ma wo ko wisu ye no e di how many days and I who difference enyoma na me ko wisu ye ni de me fan say be 2-3 days fan say no ma 3 days na me say afede me ba we first no obi hu me kura no yi nani but esian me hu say esian timi ko ni pem first no na wuntumi nko ni pem because da oba ya okasa nyina na ensisi so no kure na basa ni na ba bi sa obi a
senior wadwene na anya adwuma na saa na na ye nti na wo ka kire obi a ohwe wa na so obi a otie o na wo ka kire se nti de me ka kire obi a ohwe me ana obi a otie me se ohaw bi ana manie bi hawo ni ama onwen se ebi obi kunu ho ana se obi na ye wo nyame adifo ni bi wo ho a omo de ye kan sei wo ma bene wo nyame mu ohaw ni amanie bi abetu bi a onua ba ma fa beda nyame nipa odifo ba ko pe Prophet Joseph Mensa o kumase em say etimatim Tebuom Bola Junction Nyankopa cha doctor cha baby mama no nyare wasu to mi pa afei na twere nsɛm a ɛsɛ mu ni dua na banfa na haba ensa yade no abamu na ɔkwan a doctor Edu Jamfi time da so nam so de ahaban ɛsa yale wɔ ɔman yi mu no ɛboro nipa adwen ɛne entiase so wɔyarefoɔ kɔ hɔ na wɔhyɛ no ɛbere a ɛmpa ho ɛbubuafoɔ ɛnante ɛnifrafoɔ ɛsena panel stroke diabetes pressure ne yale nkae ne deɛ ɛyɛ entatia case doctor say said ye wawuo anasa ne nsa gunu bo nko na ontumi wasiesie na yare sabia ho kama wayare sa na ehia doctor enti fakakra bi bra baje wayare sa ewo kumase ebu akwa agogo oyarefo bia kai se udimafo ye ne dimafo eba clinic doctor time daso Sauti yankabra Yes, I Adom online app. A honum na wo pe news bia se ewiase amansan nyina news. Say your politics, your lifestyle, and entertainment and sports no. Twen yo bebre wo ho. So pese utie multimedia stations ni na wo benya wo Adom online. Se wani age. Utimi sha Adom TV live on so ho. And no one is so download the Adom online app. Ewa Apple Store, and now Google Play Store, and now say Way App Gallery. Adom online app. You will be behavior. Yes, a Adom online app. A honum na wo pe news bia se ewiase amansan nyina news. Say your politics, your lifestyle, and entertainment and sports no. Twen yo bebre wo ho. So pese utie multimedia stations ni na wo benya wo Adom online. Se wani age. Utimi sha Adom TV live on so ho. And no one is so download the Adom online app. Ewa Apple Store, and now Google Play Store, and now say Way App Gallery. Adom online app. You will be behavior. Say dear, Insure FM, Edin Yesi or Ghana, and we are here for Neighbor Beer, Air Tower Bubuano, and found a baby hour in your basic beer, and Manual phone so. Ye hear so test NF, Ako 8787, ye bet to 15 pesos per udem, near Kosu beer, yet Manual phone so. See a good yamonsem, a dread yamonsem, and Niji yamonsem, and I knew to piano, yet they brought some procra. Insure FM, and one day. Say dear, Insure FM, Edin Yesi or Ghana, and we are here for Neighbor Beer, Air Tower Bubuano, and found a baby hour in your basic beer, and Manual phone so. Ye hear so test NF, Ako 8787, ye bet to 15 pesos per udem, near Kosu beer, yet Manual phone so. See a good yamonsem, a dread yamonsem, and Niji yamonsem, and I knew to piano, yet they brought some procra. Insure FM, and one day. The problem na the better Prophet Joseph Mensa see the osusu say ampa Nyankopon atie on Bible and then nyame na Prophet Joseph Mensa so ayama yo me that's it e pa cho me baba ya oko university o Cape Coast a friend face okay na me be obewie this year ana time lockdown ba ya no obe fi holidays ni bi nti abema bi wo ho no abema no so se de ese akoye no na minim se opeme bana aware no okay nti wanka bibia dada no ho no ana bana no kan bibi kire me se
ma nti yeye mosifo ye ware fulani fo nam si dabi wana kan sa asem kire wo papa no ada esem so mo kan fia da bia nam buza ante adenti wan kan bia o se dabi ma emen kasa biu nti ewo ma na papa panyi frɛ me no odi asem to manim se de wo hu niema bi men kasa nkire me ba no na ye nkɔ hɔ kora nam se mate nam fra kora na me kasa ya ansa na ofare niema na osan ko school ho biu nti wo school ho na mo eda bi kwasi ara bi me ko ayefro e wo kuro bi to aye de no so nti me ba no na papa no se me ba no ne bo makasa mo se ye bestre na wade aye na ayefro na me kunu edidi enkwa omo se omo mpene na omo de soro ko na omo de frɛ me ba no nti ko du na me kunu panyi gina so den aja wo ka akra na asɛm a me frɛ me wode to mani se se hwɛ de fa ize ko fa na se na na akra wis wo yesa nti e ka asɛm ni wie ye no na me frɛ me ba no na nyumre na na me frɛ no mo mbe so be fa o ma no fa na me se na asɛm a ya ka ma to atwa fi ansa na wo ko no adenti wo ba nya wo na ma kwan ya ka nipa no so da ba so be sere wa wade so na ma kwan na nipa na ba ye ti se na me se abaye bia nso asɛm bia nka so no me dwene ho wo ma me ne me e bia ma aso ni se ete se ma kan cho se mfiti ase di kan ansa na wo ko nti mfa wo tri nye ma me se ade na apie wo ti se de apie mo se ade na anya yie anto de bada me de bada mo se aha mo twitwa nyama so ma me se be ya me ba na be de ne ho aja be ma no so be twa san nti wo mu na aja me bisa mba na mpeso be kan kure na chiri ba na bisa na se shafa wo ne se no asem ne te se wo se ma aja ya ne se de no la bibia ni hobium na me se me te saade a ala wo ya ma me ntimi se aye adwuma ntimi de ba bra ya ma so ka kire me se edi be 4 months ya me san famra ntimi de abre no en se me no se ne wo se me di adanse na me be chia wo na doctor to baby mama no nyare wasu to me pa afei na twere nsɛm a ɛsi muni dua na banfa na haba ensa yade no abamu na ɔkwan a doctor Edujemfi time da so nam so de ahaban ɛsa yale wɔ ɔmaa yi mu no ɛboro nipa adwen ɛne entiaseɛ so wɔyarefoɔ kɔ hɔ na wɔhyɛ no ɛbere a ɛmpa ho ebubuafo nante enifrafo esna pane stroke diabetes pressure ne yare nkae ne de eye entatia case doctor say said de wawuo anasa ne nsa gunu bo nko na ontume wasiesie na yare sabia ho kama wayare sa na ehia doctor entifaka kra bi bra baje wayare sa ewo kumase ebu akwa agogo oyarefo bia kaise udimafo ye Medimafo Eba Clinic Dr. Time Daso. Uti yankabra menchimpe unayasi. Uti yankaf onyankopwa cha doctor cha baby. Mama no nyare wasu to me pa. Afei na twere nsɛm a ɛsi muni dua na banfa na haba ensa yade no abamu na ɔkwan a Dr. Edujemfi time da so nam so Say dear, Insure FM, Edin, yes, your Ghana, and we are here for neighbor beer, air tow, Bubuano, and phone baby, our yet in your basic beer, I'm Manu phone so. Near here is over test NF, Echo 8787, you have to 15 pesos per udem, near Kwasu beer, yet Manu phone so. See your good yamonsem, a dread yamonsem, and Niji yamonsem, and I knew to piano, yet they brought some propra. Insure FM, and what day? Say dear, Insure FM, Edin, yes, your Ghana, and we are here for neighbor beer, air tow, Bubuano, and phone baby, our yet in your basic beer, I'm Manu phone so. Near here is over test NF, Echo 8787, you have to 15 pesos per udem, near Kwasu beer, yet Manu phone so. See your good yamonsem, a dread yamonsem, and Niji yamonsem, and I knew to piano, yet they brought some propra. Insure FM, and what day?
dada Prophet Joseph Mensah sisi ade osusu sɛ ampa Nyankopɔn atie wo mpaebɔ ana nyame na Prophet Joseph Mensah so ayama yo medase epacho me baba ya oko university o Cape Coast a friend Faisa okay na me bay obewie this year ana time lockdown ne baaye no obe fi holidays ni bi nti abema bi wo ye ho no abema no so se de ase akoye no na menim se opeme ba na aware no okay nti wanka mi bia dada no ho no ana mba na mu kan bi kire me se ma so Fred Nyanu wa brochie ka kire ne se ne modin bobu wotimi abo dan kwa miensa no papa de ka kire se onye estimate na onka kire no oye estimate no o ka kire no na de ni nyane be ka kire no apart from say estimate ko ka nsa no e na ye ba betie wo fa say sa na me boa no kwesa eti estimate no e ko ka nsa na o ka kire no no frɛ wo no ka sai na wa ba Ghana mpo May 29th na wo Ghana okay enti ai no ko ka nsa no na o kire me say o ka kire me say ye wo fa asenom obe cheka no ama wo mu nyina no mu afia na me say na wo fa asenom so san o mo asem wo ye nsem a ye kan hu nti be ko bo me wo ye wo fa asen pani ono so ye ohene me ko bo na mani say na wo fa aka no say any ade chen be ko ni ho nti anumra me frɛ no phone so awanfa nti ade chen no na ye to aso de call sa ba bia ohene no wo no carpenter krum no na ye ko sie ohene no a oma obe pata me no se obe ye mi bibia ma me no na ko bo na mane se na se na unu aka wo se any o pese o di manu o tutu mo de tu manum na sa ka se manu mu bon se di kafra ene mo nko no ho e abusia se mo nko no ho na hoho bi abana no ho enti e ko gina ni gate so frɛ no 20 times me brother ya mfa na sa ya chi sa ba ohin no ho ena me bu ka kire ohin no se nana dompe wa hame he ba bia manyina duru no nanka me di no ko FMI edu ho a ene ye mrasem ombe tutu no manyina kama nka bai na nka metimifie ne mom hu di wanu aba betum wahu ne brother nso esa se o se o sikanti o sikasi mo fo nyina wo ho ati say de be pa ane o hawa wo de abedwa to me how ni say o mesi mi fie ma me non sa ma mi sika mpata sika tenen ka me ko pension busu bia me kwa kwaje me mai no pension pay no ni nyina pepepepe enu ntina de abedan inshirafo okay ene mo akwaba yeah eja wasem ni nyina ni masem na mommoa me nyesa asante mawe jimudi ba kimunka ofanya botre na mpanifo so di ka koto a na ni bem of course ntinya botre wo de wasem na bedan mpanifo yes ewie ntino itie wasem ni nyina na kire se etwa besi se obra ka se bra be bona konwa ho ban ma no yes please bosu bi obetua wo ka yes please okọ aye Fred bemu so odo se na se be de be ma sa kwa na aka ye adu mpo kwa de se otua ka no na esa ka de bi ye de ekoto ho okay ni nyina mu so kura no opese oye ne se de danka ban be ye no pepepe wodi bi tu ho no mpo kwa da se nkosa masika botene as pension pay no se asi udan ye de ema wo okay yo na me pachi wo tema onu nwane course agreement ne say ube ye hwesuni e na kunya na so boy ube bambo forma no a ontua wo kabosu mi bia ko se 60 years e beduru na e wo 3 years no na sa sika no bra no de ma wo no de ma pachi o
kasa opani una mi buso asem you be otenchen me pacho ntu de a question to answer also wakasa wo eti what ye wasem na wakasa no enum na mi ye busa wo nsem enti ofa fo adwuma me hanom okay me busa say I know tama obra ka se bra be hwe akonya no so ma no wo fie no na bosumi bia oba do betua wo ka no saa sika na odemaw said na abentu aka na odemaw no ode mame okay said do di fie be say ne ai sisi ame o there be center mo no a saa ta no di fie be say na saa ta mo me wo 50 no 50 na se metiase a asem no kwa be 13 years ni yo hu yes please okay ode fakata de gu nchayansa na ode esasem na mi busa oyina no achinje bia nya dem ma ho okay titie me enti da say 13 years ni edie metiase a obra no ama osikara 13 years ni sede na enka aban edema no ade saa ma wo ode saa ma me na otum kakra ani ontumu no otumu no mane be 2017 no two 2017 no two scanning no two scanning okay na uwie eye working permit awadwuma mu like 60 years there's a pension no ena na ka say enka omisi danye dey ema wo we die eden wo mesi ama wa no wabɔ homoden asi enankra miensa ena wo ka say fa ho asibeti ye dey ebre no na wo de koma no ena wo say okay se obeya ma wo de a complete de na ma wo de a se wo fase fo bia de ebambi na obi etua eye epono ka na we so efa empoma ka na wo so nti ase adentia if san say me offer ba kunu kura ohin no ameritu na nim no odwae say o na wasisi wo no na titi me wodi atwo pa akoma ohin bi say because adanu pokra one was asi wa ade na ma san si ma de na che say wo na wa ye me na wodi ma san akoma ohin bi say ompa ma che so obeye no ma no ma say me sa de me modern mo ye bibia ada na wo san twi nsem no ekọ fore ye wo fa asenom ebia na ofasefo enso adwen se ade a wa ye na so mu nyina ni nti obi aso pese o contribute debi esi se ofasefo no yenya fie ho no onu kwa na wo sika a wa twa ye nyina aja obi antimi mben sa nana David Mensa we emu ni din emu obi adi me pa cha me kira wo me da ase emre bi atwam na ma twema no ase o se emre bi atwam na odo awo mon tempa enti ya botre na kire no ye fie ye doso wonhwe obia na je se o se o de bibi ko fore obia na no de mintias ye va na se ofase fo no nyina so ya ankwa aman a mu gu Ghana ha yes a mu kro mu nka bi nhye mu na ise ode na se kwa se o ha akra na wo sa de koma aye ofase fo no ye me how na de kwa koma we su pokra de senka eda no kra ko o timi asikra de bi kra de wi etika enkoma fe ne hye emu ma kama na no ano no na o ti mi estimate me so ma ye estimate afi wo san adanda wa no ade che o se we no na do yakọ for amount for say pa no e dia asem no ka kire wo no me frɛ no kra on fa bio frɛ no on fa o frɛ no on fa no edi be say 3 days ala 4 days ni last 3 months ni na me frɛ no on fa last 3 months ya fe no o fra no on fa enti so ofri abrocha ba awukuro ba so o wo carpenter Ghana ha northern Savannah region bamboy just udu new longura ba bia paramount no wono na wadu bamboy black volta no na wa tsin mu na wa kone ho ye hwese ye sabeka eye obra no na waye de opɛ ayede ama wo ne abuso so ono so eti ono so enu asem why yo na sabre de eye franco
Trading Enterprise. Franco Trading Enterprise, a leading name in mobile phone accessories and electronic retail outlets. Franco Trading Enterprise. One more day, Sefa say, ye no man, no, for the phone honest, a tablet, de my and quada, a shady idea, and ye, a homagisu, ya pacho, open Nokia C30, 600 mAh, 64, 3G gigabyte, name Nokia J10, 50 mAh. 644 gigabyte. Make a carizano, more money for Mudia, Munim pa. Make sure all the accessories of Nokia. Me pacho. Franco Trading Enterprise. A honya refab, but you be an original. Pa, no, the water honomo. Samsung phone, na pebiata. Me pacho brother, but in the channel, yenny away and some iPhone yabasway. Me pacho, you to be smart TV. You would smart TV be a fan of Franco TV. Me pacho, ready from 32 because 55 inches. Bra, yaswe, nien Toby Mount. Tabletop fridges, a bodjuma pa. After no was here now, bra, me pacho. Bra Franco Trading Enterprise, the baton. Tabletop fridges, Ibia Mount. Franco air condition so and current be a boapa. Franco air condition, a customized air conditioner, yato. Yesterday, Yama, a Franco for our so air tone, Emma, a yen the customers. Said you will be able to because a Franco no one ever panty, and was at a shop almost say, Omonian said a baby tea, a year African redano, a debajo, say Franco air condition, no Sakabia, Otim say, a bar at the D. Motor crap of crabbative about them, wanted to be in Liki, na pa. Kumase, a jabba jewelry and Chehonomaya ben hobby huyen. Challenge bookshop and our FM so ube huyen and a face so old Malcolm and Chehono ube huyen Prudential Bank and around a boss FM house ube huyen and a face so for clinic in Henny so your hormone when be I make change now so you do a doom a patch of doom yawo a branches in a day or bear 5 branches and a doom and it doesn't see so yet. Kilitiya abaso fufuriya ye ka hwasemu eho oba obehu Franco Trading Enterprise ye numbers here 0245 316969 and 056 06 84147 056 06 84147 and 050 1525 Zen Naturalist Clinic Dr. 3 days only the nurse bibi so enti all the time I dey ato ya dem so show 3 days pe said they are there can kasa me show nansa obi kasa me show nansa nurse will be onya kwa dey all kan enti o me show nansa ni bi na Zen Naturalist Clinic for air catch yen say wo mo share 3 days pe na me pacho 3 days don so empa ho enu ti ga say Dr. 3 days me pacho natural herbal remedy and pacho ye ka ho asem you natural herbal remedy abidura kasa ho ayeresa na ye ka ho asem e was Zen Naturalist Clinic surface gonorrhea syphilis candidiasis ara feiso stroke na bo obuso ni bia kokora fa de Zen Naturalist Clinic afeiso oba unya wo be man so odwo sa intimi nkuma bo premature ejaculation diabetes fibroid and na me pa cho koko obi woni koko etuade to polewa me pa cho bra Zen Naturalist Clinic na doctor Eddie Edrobia ba na me nye o ma ba ko bi tole o mache na mpese be dwonso a ese ko bachi na matogeti de birisi no na makwa ade yi emani yede ne good morning. We are good morning. Hey, ba mesha. Hey, madam for boss. Hey, me who be chache. Se ma so yaro papa. Adi mu eden sa no. Me who be da. Me pacho se mu amra. Me pacho good morning. Hey, ba mesha. Me pacho Dr. Tidris ena ediaba. Na first infections, male vitality enya so pacho be empower. Ebe hanso. Ebe rejazo. Ebe boost too. Ama be ma me pacho wotimi atibia dey edi. Me pacho wa me pacho eboso beso na oyase yo ya emanui siadia ya me kanfo good morning heba mesha amon Zen Naturalist Clinic ye wo kumase atimatim lumba junction edwoda kwesi aye bemeda na eye dwuma e wo hono mo fe number se no 0246 594117 and 0553 213 58
0553 213 587 Zen Naturalist Clinic or 3 days pet now ato Lazilite perfume deodorant spray where a young song no de buy a mad dear miensa mad ba miensa and about could be ho one your boha ye fed the boss and guess and no nampacho ye fed the temptation you know nampacho a member de a storm run wide and a legend and a mad so a obsession instant crash and mademoiselle na we a designer spray that sa make come for man we are mepacho say osha atade na spray bi mu a nansa osikra de ayon si atade no so na wo trouble se scent na efiri mu ba no spray da so ye dey ewum Lazilite perfume deodorant that change the face of spray sabre we sef kane no wo se spray go bi what we spray we e dey good ho sa spray yet dey e twam say you know a storm run wide legend obsession instant crash mademoiselle and a temptation and a abba me pacho auto cosmetics ye topa kofa bi ewo and a vero cosmetics ewo adum Paul Segolane Ziwe cosmetics ewo dum Pause, opposite A Life, opposite A Life for Ziwe Cosmetics, opposite A Life Labi Hunu, Sterling Body Cosmetics, Dr. Mensa, a honor, and a face so China Monso, Eukumase, a hensign, Oka Obenya, Lazilite perfume, deodorant spray be a day ato. Your number is 0240 152204 0240 152204 and 0248 315 258 me pacho Lazilite perfume deodorant we ewu kumase ene enkran tap send me pacho kane no na approach for issue eye app we na omode no ebedi ti ko mo santi o majai and you say the tap send and na abroche for no me pacho obia send sika eben wo ye project bi sika na wo send no so ba ku die say timu sabre die we eye number 1 money transfer service me pacho mo am UK Europe USA Canada ye kan for amamo ye fe no tap send me pacho wo Europe ye chow £5 €5 wo UK so ye chow £5 and now US so ye amount $10 bonus abra me pacho o yusu tap send e dia send e ye obusoni bisika na promo code no e insure FM na me pacho tap send di aba ama abrochefo ya me pacho mo send sika mo ho aye de aye han wo pan di se me pacho utie me na wonte tap send den ka ene e code www.taptapsend.com tap send papa eno na ye kan odifo osomafo jawo ofru otwam central region and asabri why day waba na papa no ye kan wabene pa na me pacho me ka na sem aye de akire wa wode adwumadie bi atun din breaking chains retreat and wode de ebremu se na no ode baako ebae ewo eye odium taxi station ho na asabri so eye uko ayi ebrende ya 11th October ewo kumase tafo wone eye tafo methodist di animhwe wo sa defo get part 2 cry dey eba pa ja matudin chain breaking chains retreat part 2 breaking chains retreat part 2 ohun se amanfo hia no amanfo wo problem enti ono so be ama ewe yemri papa opa nwoma so menyu anya ni modentira o na ni modentira enti pajo sabre wo bie eye ne prato ho se ni yemu a ene bra one cancel na beka wasem nyina da che no spiritual marriage and afa so eye duabo case bi ana spiritual sickness and financial difficulties bi ana se eye abawo ena mpacho wunya obi ni kase oso be chima se wuja anan abre ho omonefo akọ yemusumenti a bra somafo jawo ho na mepacho omwo eye kontisem obi ho ma akontuo mu eye ne pa ne lucky esa na akontuo mu nanso oya ya wonya nko ema na bia na afọ kọ betoro da ma no buso omo kwa so eye na awre ho ene se pe no mpo no transfer enye yie ene wo atesa ne mekafo nyame somafo jawo amount ne number 0543 466 275 and 0277 126 308
Roman father aduro and American for amount. Roman father drone dear. I'm for the one dance pa. Roman father they also be our shall June tunda. They be a fita, the tum fita, Nensanu fita, Moja being in some and a pacho, or the agent pay a year a drew, say what they bomb one quiet day. I didn't a year what assassin so. And what the Father Martin Herba Mesha Abba. Yes, Father Martin Herba Messay, we boo man don't pim and ya pa, and Cassa Apostle, why you reno and your friend arthritis. Wow, a year yaw, a woman pimuno may come for a year Father Martin's Herba Mesha amount. What pacho. Whether you see an SS before no, oh, me gave me a fan, no pedale, them in him. You to say, so Pesa Brunti, no pedale, and I'm catching the one yale. Mr. Damage, and I'm a good friend of catching me. I don't know, it was a man one, touching me one. So I see me. So what you were this so? No meaning, what is a brother so? Hey, Sabro will be swat. And yes, I'm here. There's a bro won't do pa. And no, any Father Martin's Herba Mesa. So as a work, I said, you want Juma. And also you do a canoe break. Menstrual pain as a stroke on our spinal cord. And your stomach also may come for Father Martin's Herba Mesa. I day amount. Remember for that barmon so, when I'm yao, and it's Yadiane, they can you Madimbiano, consortium for a little as a phone, me pacho, the papa mupan will be do fear and you no what be. Now, dear Chia. Now why there I will say from Roman for the ultimate dear and no baby were a party one a yana sent to one a bit mutum I feel true musu ha a quantity hanon so a yana a bon pa and your share say hano and temper say no a honso yana sent to her and to media menewa de bia na only mutum aha and the bia qua sano may just baby a senator nipa hunu and timpacho said sent one one now cry how obi on more obo say ni spray guru hunu po adasa ni fifi no eti be sign atade ya hwada call there be me pacho Roman Father ointment and American for ayede amount and you no cent numbers 0243 115948 0243 115948 and 0247 646806 abu se for ayesa 104.5 FM. Now, opinion in the Junkoboy extra. A yet Nina Amano Ajay, a year at the Chesa Obede Obabuano, Atria, a year the pension pay as if fear a day Amano. They will get a cabo sume, Nasa, the Papano pension. Was if you the manua, I quite watch it be Papa Cross her, or no credit me Simian set be. Na Nina says a manoswa, and I quite mamate, Mapate. Offer. Ben wakasa muni mame. Otemenka. Meti onka. Yo. Me producer mwafre unya na onfa. As wa haka number nti number unim na kupsi ya na adrope banyan. Number unim na kwa na banyan na adrope banyan na drope banyan na drope. Enti no sese no ye ba na de sese yi. Aja Madaroma. Macho kasa. Madaroma. Madaroma. Entina be dia be damo no. Kwan am be faso. Okay. Aboa me. Okay. Na mo animo nyama adadi. Na mo na senso na Nyankopon nam Nyankopon so. Di so na namase na afidie yin aduma sa akopen se viase be sei ntina me da be damo no. Okay. Sabre second story no enso I ready am pacho family me see you have to say second story me pacho am family me fiase see na enkon ka me offer sabre no ye kan no empenifo there wa ha betu na mo ye no be kasa na age proper direction na ye ne eye empenifo akonwa na enase na enra enano asebisa ye ko nile behi na eye problem na wo busua na obi ankase obi aho but ye ko ho na ye ka asem ne ye de ewie ye no na afei de ofi na akoye sum ene seriye na afei de yaba odo ayede abo mo ntem we say obra pa me no ti first na odo e wo nwan ntem enti no ka asa no ye de utie ye no enti pacho suro nyame ai ene no ebe mo atwen e wase ho na yaba abagi direction to unwan no ankasa ye de efi o hono mo ano na delegate ayede
ɛkɔ ɛyɛ no so fi hɔ menim sɛ bibia bɛyɛ dɛ ɛbɛtɔ din nti wodeɛ wɔpagya ne sa kɔ soro nti wodeɛ kɔakoma to yam saa bere yɛafra ɔte kɔkɔɔ sɛ ɔna nanom yɛno no mo yɛsua mu o yɛ mo mmuebue mfidie no wɔ yɛno ho nso na montie wɔn na nokorɛ ne nyansa ne ɔdɔ ne sika kɔkɔɔ no a yɛde ama mo no ɛno na generate a ɛkɔ yɛ no yɛda so fa kɔfo yɛ bi mepakyɛw ɔpani asɛm yi ɛya sɛ watumi ahyɛ no ɛbɔ abra na ogya ne naasoɔ na nnɛ wabɛnyina duru sɛ ye na mpakyɛw mpɛ sɛ na kasa ne awerɛfire da no bi ɔka kyerɛ me sɛ nka mede no bɛkɔ fm no hɔ yɛ toro na kyerɛ sɛ ɛbɛda ɛɛma ne nnwuma asɛe enti ɔbɛpanehye me enti baabi a mede bɛkɔ biaa ɔde sika bɛ envelope na ɔde bɛsoma ma dabi wode aba wode gyaeɛ dɛ ɛma yɛware enti wode waka wasɛm awi agya deɛ waka nyɛ de gya ma yɛn ne wo ne abusua nyina bɛto kasa ne ahwɛ ɛkwan a yɛbɛtumi amiti wo bra no na yɛhwɛ ama ɛyi a atɔ yie menim baabi yɛkɔɔyɛ ɔsɛ ikase mo ba pa ikopa ke ka mu ka akra kuma to meyam na me kase mo ba kra de mo ba se mo kra mo ya mo pasum wie sa medamase ensem a ekokot no ne ahwe ne aka na fisem ama yaba bokoboko ayeda ba wate wase media nyasem bia eti yentie okofo ebi otufo enti no tibi why nana kakra me kan se obi akra se din o se meni antentem no kra se sabra no papa no ama na dwere komienu a anka mitimi hu sɛ ka saa soma na papa no so an ko nye so sɛ onya na kyerɛ no mɛyɛ no nti na obi akra sidi watwɛ no mani antentem ɔbo ne kwasea bebree but ne nyinaa no nim sɛ awura mu a nkunimdie ɛbɛyɛ hɔ papa no ne nua no na dwe yɛn sɛ ɔpra adidie na befie adidie ne ba fie no sɛ papa wo hwɛ no ohia ne bio ɔno na dwene no na wiase no nana so nam na nkwa wo yɛ wadwene sɛ wani ate a ada eja beto obro fom no unya bo afom ani me sɛ asma papa yi kan sɛ saa na asam ne te de a ebia na papa ne ba wa bɛdane no me de sɛ ha no mi ya na mi nyi ni bebre obi odi kan ba obɛka ne dɔkɔdɔkɔ ache be wuram na nya saa na asam ne te ti ye hwɛ no mi sɛ opani ne wɔ hɔ a ye ba sɛ asam ne ye nokorɛ na mmom abagu aminim so bɛfa ye de no na wa pe baabi ama ne nua ɛyɛ busua ɛde yɛ metoto ntam yɛ kropra sɛ ne ma bɛyɛ yi na asetra na yɛ kam ɛyɛ busua yɛ de yɛ metoto ntam wakasa yi fa number fa atu dwa baako number is 0243 13 45 35 0243 13 45 35 number ono do from any time bi a wo benya me na WhatsApp number de me ntam fa ɛno na me koda no ma kobo audio no ɛyɛ 055 76 67 510 055 76 67 510 ɛyɛ kasa na ɛsɛ onya hɔ kasa kyerɛ wo ɛnyɛ ompɛpɛkyɛ bia ehu bia yɛsɛ na sɛ na bɛma bi hunahuna wo we be ma de so no na adwene nye kamo yeli ada wo fe ne safo papa yi kwasi boni be say why very devastated wo say koku eno ka ho bi ana wo hwe papa na wo say obi on ma o vision won ani so say ade we ya meye no by the close so amedu sa time say menya bibi say ade ato sana papa yi eye na adwene ne mum no odwene papa na wadwene bone ono papa we side ne de odwene abusua ne ho se be ya akonwa no enko baabi ba ne nua no ode saa ensusuye ne baaye no ono odwene no nko ano ho odwene ne yedi ho ba menka ne sei bia kwaku na papa ya wadi kan wa hai ensem bi ho no mo a na nya saa na ensem ne yede ben ete
bia na nsɛm bi wɔ a na nyɛ saa na nsɛm no te nti sɛ ne nua ne ba a ɛbɛyɛ hu sɛ nsɛm no ɛte saa anaasɛ ɛnte saa na sɛ ɛte saa deɛ a nti na meyisu saa ka sɛ sɛ ɛte saa deɛ a na wamfa ne nua na amfa kwampa so sɛ ɛte saa mɛkɔ so hwɛmɔdeɛ bi aba mu saa pɛpɛpɛ na kɔkɔmpɛ sɛ meka obi so du hwɛmɔ a na wasa abrabɔ no wasa nneɛma bebree because sɛ ɛte saa nti na meyisu kasa sɛ ɛte saa if that is why I use the word if it is dear na waha papa yi because papa yi ama na nya as a depression frustrated ama okasa kra abehwe na as okasa nyina no owoso emmoa enti mesre nipa ni nua no omra na yentrase na yenhwe asem no emfa nto ba bia se de yede to esan se we edikan aba obobo ni nkuro yente papa no so afamu die ye try se ye befre no ye nya no ne nkasai enti mempese meka se wanya ade ana wensusu no eyabusua mu asem o se hu hawa ye beka asem nafa me da ase sofo me so me da ase ogoro gazi ogoro asemi bi ni o yo mu nyina ni ye ba pa betra ha si kasai ne kure na dwene mu ana ho da bi so onua do o mo onua do de ye onua do asem ni onua do asem sa wo ye adwuma ne aka che se adwuma ye ne be di akonya ne be anyo ne be di obebo ho ban na be ho ban be di akonya wo unu akonya kro de odi ni wabrochire de odi na be akonya akonya se mi nwa kofi danso otekono wo ni nwa na edi kono wo aye chidom hene wote abrochire ana obo ho ban ma ni nwa no boni bi asiye obo ho ban a utimi nwa adwuma kofi do na adwuma mu very good aye sabi mesrami kan oba wa kwa wari ase na be mana ka twese gya adwuma yo na mtrefe menhwew gya adwuma yo na house wife sabi ejimi ona ka say jadwuma na mentrase na menhwew na sabi akon okon na se wa ma bi na se ka de kohwe ase no kowu a afere na akoka kire hwan se ade ntina wesi minya adwuma yo ntim abusafo hwem se abusha na pa na okan ono so wo na ire wo ma o mehwe se de uye wadwuma obi wadwuma bia a wo sabi o chade wo nim de na jadwuma na betra na bako ho ban ma me betia woka bosume na wajimi akura dokro waije unu sese to asia abene let's abene very good jadwuma abadwuma wo je controller so oh uje wo pon wo jai na bosume so na ko pressure adwuma bia so ni wa ese abadwuma de mu ni kwase o to no me akoi over course dia ba se o pension me to da ma one pension be to da ma yime bu onu ma iduru ba ya na duru bi a eme nipa bi fa enwa opani ewia so me ka kire ni de za me sa ka kire ni ba bispo na dwuru mu na ho onu wani so ayen fom so o so oboni tinku oboni tinku ayen fom so na wo gidie tika asore pani sofo man iska no asabo chiri gidie ti o sofo ma asore pani iska no asabo achari gidie nti o se betima shop aje manson won se be ma no wabrochie no hu se akonya ne bekọ baabi na papa so hu se ebekọ baabi anu nyina ati adwen a de wabrochie adwen adwen bi so papa so ye da adwen ye akonya jase okay ahini ye hwidim kwaram sansa wo mu akonya so de kotu awi ani okọ asistana ebia na esa kakra ba bitu ana do odi enchechiri mu ho saa no bi no ade je be kan kwachiro ana ebitu nsa kakra na ya mum enye sa hwini ho na bi ko de kunya ne kura no o ma sa ase kura ne body papa eja ade sa kura na ye no ani 500 Ghana bebe ko de kunya no ade sa ba ko ye sei 500 Ghana neke so ya to na body no no hwe onyeme bu onu ma sabia ko sabia nyaado dia ko duro ne hwe ne ma e sere nyinyini yo
papa kura say 60 years edukra no ultimate say the man say yin sha ne man say the yin eti mo yeze ne papa a wo to no pani atu se wo a enim se papa ni se bi woni afi awe scratch na say obi akoy side we say o su se bi se woni skill say da ho say di pan ne kaka se mi obi o ska class asu bebrebe o ska se no o na dia se me beko wodi be go ona peja da to asa da to geze wodi ka pre wodi ka pre scouting na sabi aso de man no wodi judge so okay wodi be to video na wodi be to bosume wodi be didi ajema so be da se eti ye pani wanyi na nkwa akiri tu opadi ni so no bia kan asem ahye ne bo se sapa na so wo hye ebo no ana ka che ne se odi eja me BBC di amanwa o ka so be si dama no kra si bi won si wo no kra si se ana o be finish na ama no enti se odi esa anye bibi ekra no kwaredi a papa ni ejimi ye a wode ma wo no e ma ne fabre wo eni sun emfa ma wo wode se wo so baby bi amana komato ne yem odi awreho wo su ni nyina no na wo so egu so enye se bia na wo sikanti e kira bituma hiam e kira bituma dane yo why e jama so papa no so onwene ho yo na ohun ne mobo na omo na ga so ode ko be be scan dey that give me sense yo na subday there Richmond Herbal Center for na e ka kire se omo de aduro bi aba na nkun bi aba ye fe no akuafo nkun na se akuafo nkun me pa che okọ Department of Department Officer wo Angel 96.1 FM be bia de ato na se akuafo nkun me pa che oye dwumaden na ote ye wa e ka fo akuafo nkun so de ama opa na mpa che se fesi yade anase obabi hon manase honam na ekunchire awia taso saa no unyanku bi siesta eba honam na smooth na fefefe uti o ya bepato de sawo maso na ho ayede ato sefase rheumatism anase uye dwumaden bi ya carpenter ni driver ni uye contractor uye footballer anase dwumaden bi aye bia no me kanfo akuafo nku na ama yo akuafo asem na so yede e wo hono mo na pacho wo asa fibroid ha wo no me pacho o de best sister ye fuso ke bo se bibia ba wiase o ye frɛ no akuafo seminar na mpacho se akuafo seminar me pacho se hunam ni sansa bi na age wo body na boso me pacho be kanfo ye dai ama wona me pacho menstrual pains na no akuafo seminar betimi aboa amana ni nyina ye dai afiri hono mo bo a honam keka wo pa na me kanfo ye akuafo seminar bi ye dai ama na me pacho so si yo ya o de first so si su keke abra wo kwakoda no obohu se ampa onya aye ahoden Richmond Herbal Center for the day akuafo nkun ene akuafo seminar yi ayede aba na so pedodo twa ko Samdora ene Samdora and Co Herbal Center ewo Kumase Sam and Co Herbal Center enso Kumase bedo kwa kewu ada fesu Jeff Herbal ewo Mankasim pana esapon ewo eye konogo na Chico Herbal enso ko ha beje bia to frɛ the number 0249 186845 0249 186845 and 0546 840 846 0546 840 846 Yo Green Jewelry me pacho e ho de ewuro ho a dem ho say yidam enti me pacho woni obabi e de ahihye awade a monye mananye fe abera mo moka bia economical me pacho oye adwuma na oda controller pesu ko a okọ ya green ho a owo se yo be ya obetimi aye kawa no ayeda ma mo obetimi atwero mudin ayeda guso Francisca ede na afefe ya green jewelry in adwuma ayeda eno no me pacho owo agudie bi na pase yede ye eye enkawa ana komuade bi ato komu a bra eye ya green jewelry me pacho ye wo eye engagement rings ahodo aye ton pendant necklace ne bangles ni earrings na no you will be our your green jewelry bracelet lady set and a baby set me pacho ebia na opekawa shoba no open the chain open the button nsa open the button 9 me pacho ni nyina bi ne fe no baby set no ewo your green jewelry shop hono ewo Patase police depot junction ya ye ben adum taxi station e hono na no frɛ numbers no 0540 32
323475 0540-323475. Ya green jewelry, always evergreen. Pescas. Madam Fubi. I say ke ye honam body wears akaba ye body wears. Hey, minya pescas there. So no toa. You bet me a day. Amonya toa. A toa de ye. Na a toa. The man yet the party say udi a toa de chino. Sort I say na. Unim say twe be eduma bi adama wo mpasu aso tu di to na say wo be twa no but u twa to no na obi so che office na o di to no e ba de sa de ya na ka je sa pa na ka to no me pa che u twa ne e ho e be na nya bi di dia e to de masa o ba bi o to bi akoro no life no ka 30% kra de e okay kra de that because e to de be bi apetro and no be the branch here Woodbridge Virginia was a quick 20 you oh poor by a pedal ampa adi enwodru enfroda hey it is about the tour pescas for which where there won ya tour me pacho a tour de a year 20 mu different bi ho mo as a kukunta esi ayi trog so bo ne wo so jagba a tour no and ama for only 20 yes if you be party and up he say ya na draw ne mu say de wakɔhye bi na afei ya ba je ama for mpa bi o na mu say oba pescas ho ɛyɛ supplement de be mo meneke na otono ehonhono o mama o shape ay kama obabu oba oto o no obi obabu ono fo betuli to o tiase me kanfo pescas ama o yebetimi mo nya to kakra na beka enofo no ho na bibia dai ay kama enti so to ayesa mianwa bra pescas na emwo surface diabetes ana fe so be ma o mre wo mpamu no pescas fo e wo ho adura betimi dai e de abo pa na mpacho uni no fo o yo ba uni no fo o boy den pa no for the busy for no for and you make sure akwa si and we bada fu ka ba akumi ko mi si me manu kwara de be yato and for every man's dream and for the yo get be on social media only we but no for no quantity about for follow no and for what is for better for so yo ba na for jeju abede cry asakaba amana fata wo e bia no for no me pacho di wonya ya no bra pescas for ye be ma bibia de akonkan hypertension as asthma na mpacho hawa me pacho bra pescas na surface stomach ulcer na ekrubi na mpacho emuda ye fta fe nukusikuru no bra ya so ye ewo comfort not teaching hospital na about hono ma ya ye wo middle abachiri hono ma bibia ni nso ye wo sefima rua bank dan mu amu ewo sefiwi so so puma opposite the Church of Pentecost and na fe so takwanso Stadium Avenue opposite Senate Bank and offer pescas for 0557 738 555 and 0268 477 660 na me pacho pescas for the omukosua we nyina free eye abruchire America mamu and omo de dey aba omo boyen menua na what to say me have free Gillard na ba oh Gillard Gillard ye Say dear, Insure FM, Edin, yes, your Ghana, and we are here for neighbor beer, air tower, Bubuano, and phone baby, our yet your basic beer, I'm Manu phone so. Ye hear us over testy NF, Ako 8787, ye bet to 15 pesos per udem, near Kwasu beer, yet Manu phone so. See a good yamonsem, a dread yamonsem, and Nijidamonsem, and I knew to piano, yet the bro some procra. Insure FM, and what day? Oil paint white one. Sunday be a me kwa sorry ba na ma frostro no ma pepa ho no na ma fie wura se da wo ba si wo fie de me nya wan ka me pe na so you be a wo neat and anti no say neat for no so no pra ho kakra and you be use our pra ho anti a fie wura no wo no po fie wura no po no asan che me 2 years ansana no ha no o se ne me ye fie ho no
ɔkyɛ me dan 2 years sɛ tra hɔ no mu free na kyerɛ sɛ asɛm a woka nyina mete wase a wokura wu ama wabɔ ho mmɔden a bɛsi sɛ wokɔhwɛ bɔga bi fie so ayɛ dɛn ama no a wote hɔ yi ɛti ɛhɔ no wɔdeɛ mede twa mu ɛnti ɛhɔ no mu papa no baeɛ no ana papa no ka kyerɛ me sɛ woayɛ ade o watumi apɛnti fie ha no mu sen ɛberɛ a bɛrima wɔ hɔ no mu wantumi anyɛ saa adeɛ no ana nti mewɔ hɔ no mu ana papa no ana mehu sɛ ne yere ɛfrɛ na ɔde phone ma me ɔnse ma me mate mo nka paa adwuma a woyɛ no mahu paa wayɛ adeɛ papa na meba na wate fie ha no mu mpo no wayɛ adeɛ nanso ɛnu wayɛ adeɛ no paa wayɛ adeɛ paa nti wode atena hɔ no mo saa ana me see you nti papa no ɛhɔ no mo na papa no ɛka kyerɛ me sɛ wɔwɔ n'adamfo bi wɔ brokyiri hɔ no mo nti wɔde fie hɔ no mo picture no de sending yɛ no maame no nso asi fie ama sisa no asi fie ma ne papa ɛne ne maame nti me nsan kɔsiesie fie hɔ no mo me mmɔbo hɔ no mo na me pipa hɔ no mo ɛma mo ama papa no de me tu hɔ no ane private car mo me amanim hɔ no mo ɔde me kɔ atawo ji hu dodo papa na kasa de wotɔ ne de bɛyi anokra yɛ baako ne private car mu ana me ne kɔ hɔ no nti me ne kɔ hɔ no mo no ana makɔsiesie hɔ no mo ama mo ba sika na ɔmɔde ma me no sika no nyɛ ana mani anye ho no na sɛ papa na recommend wo so ama obi sa nti di owo brochire mpo no say every month and every 2 weeks bia no memra besiesie fie ho no ma no na sika na ode ma me no sika no nye nti man ko obio afeka wasem nti da papa no me fie wura no wo ba be ko no na o se mata me ko se ne wa ye fie ha fefefe no wo de fa fie ha no fa ye wo de siesie ha no ma me fefefe na me kwa ba enche ana me see you ana papa ikoe nti papa ikoe no anche bia ana boy na wo fie ho no mo eni de na ya wode ne niama eba no wode ne niama ebegu fie ho no mo ma no me wo ho no ma no mo ma me later ana mo ma me later say papa no say me fie ho no ma no oton fie efie ho no mo wo beton ana mo di ayi later ayi paper ana mo di bebo gate na no ana me sister nti me muamua me ho na me nko na me si me mboaboa me ho sesen obi na be kasa se bu achi saa boy no me mboaboa me ho sesen do say metimi dem na mado vaso mpo enson ye ana papa no say na danfo bi say me mra betra ni fie na ho no mpo na me mpe ho no mpo eba saa da na mo ka kire me ya o ka ni nyina me ya ti si enti papa de ba ne be kasa na o kasa ansem bu nyina kire no so de wo no wa me pa che wo ama bo na se ba betra fie ha enti o se kwa o so kire sai no me kire sai na ye dai enti ehọ no mo no me so manko because me ni baby ameti first no po ani fu wo mo ko no e kire me san ko di mado fancy 6 million me di ewie yata enti sesi o se me nko no sesi a me ko ne sen enti me wo no mana papa no baaye ai wonu ankasa fra brochire baaye papa no baaye no ana me ni di nko na me se papa maye oboni bia na maye oboni bia me pocho wo de aka kire me ana ba fa oni ema bi wo fie hanom o se da bi na papa boni be na maye menyo boni bia wo po menimu afa wadamfo so ana wadamfo se me bra betena fie hanom impo na me mpe hanom ba na papa maye boni bia wo de aka kire me na me mpa wo cho o se da bi won ye opese o to mfie no ntimi de menko na me se si amekwa he na meko so omo promise so omo we sika bia de anti sasa mo amekai wose won ye wan ka he ankyere me ana me si papa me po na me mpe hanom ba o sofo na di me ba ha no me mpe ha no mo ba sesia wo se me nko no sesia no me ko ne sen sesia me ko ne sen enti ye ho no mo no man kasa bi o hye me 4 days ana me pa no che papa me tie me ni sika a me ko ha idan do se na me ti dem mu asena wadamfo no wo ka kire wadamfo no ana o se me mra betena wo fie me ba no mpo no me po na ha me se me ni kru me ni obi a enti se me ba betena ni site ni de ho no me peba ana papa no ka kire me se wo so beton fie no enti no me ntena ho no mo e bia wo ton fie no mpo a na me firi ho no mo a ba ma misika mama be han dan ejili kwa wono nti na me di miti egiye enti wonu achi
me pie besin kokejeti papa na ba no no me koto nsuo makoto nsuo na ma ba fie no na me ba no na me to me wo mu bi wo ho na me si komo de me ana koto mo komo de me ana me do afrancho ana me to emutuo forcigi ya time ya brand nti wo de mutuo koto mutuo na ye dey me pacho ma menka me to mutuo me pacho yo me to mutuo forcigi na me to enam 2 cd enti me do fie ho no pe ana papa me bia gate no pe na papa ne say come on free me fie oh free ho no mo mama oh free ho me kwa yi chance po papa is na se papa boni ba na maye oh no me bia bonte ana me ni ti sa kora ana me titi bi ani enti ho no na se na me ko papa is ko ana me sa panicho ana me Italia mienu ana me yi me sponge ana me digu ayi mu ana me fa me mpapo baako ana me yi me ba no suko na me yi me ba mu dia baako na me hu ba bia me fa ana me commandant fo nchen asemu american na mata ma fo no me dimpa na se ho no na me da so se me nyina gudia ho no papa ya fra me se me mra be sisa me na me se boy me nyama hi na me de ko hey na me de ko ma be papa ne cho ma company fo obi ase ye nya de sa obi ase ye nya de sa me ko recontrol mu si madam we are security wo fi ho no mu kasi wo fi ho no mu etu oba ho no ma ho so na eba wo so na eba ti ye papa ne leta na omunko fa papa no ana me ya me sign patch o se sunyama adwemiti ya me bu ade pa ebia papa no me nya ne hwe ebia obekọ ni ti mu hu se de me ye no oye no wanya ade because if you ho no mo omo banya nyina ka kire se sise ye se o trafie se nyom oye fie ni ba no wo fie ho no mo po wanya ne sa papa is wenti enti se ya me ne mo kasa ni tietia ne na yi bu ni me ne mo kasa me ne ma wo store dem ebranfo eye ka ne se nkafre no nyina wo ho no mo makonya metraso 3 in 1 June July in sweet toguso I guess in sweet toguso September in sweet toguso me say me kwa makonya no metriogu metie matafo mo sa ma me nanye nyina ya me ya ase obi de tumo me da fomo hawoyi egumi so senya mi wo me mattress wo ho na so me ne be nyina ka ho no mo ndi masemo me dia ben ata papa na se asema de ba yi asema de ba ne papa die nya den kan wo kan asem na fe die what change ase because asema de ba ya uti o sorry de manim kra we kra ho me te kra bebre o sorry de manim se wo kuno wut 13 years ni bema bia anya dey emeso mu na wo bresa na face wo dampo kura na ne ha no eden pa na na konfo ye bi enya ya ho bi wona chi anase wanya ho bi wona chi ado so okona so ha we die na na kugya ya emene sofo ye nko ayi ntimi na ewo se na twen na omo so anya botre so omo so betwe na nti no ye be gwi aso ye na waka na asem no na fe de ye hu de ti de ba na ye hu emwo a ye de ebeboa no minwa ye fro say medini de ga misira se mo ya sa ho enti ye fa odini ye de nsi ho minwa aha de obi apebia ye de ye ema no ye mfo so ni pa se chinchina bodin enti so so modin a yate obi kura ba osemo manim kura de emma ya kare nim kama de opebi be ya ma wate enti onso de hawo no fakuma pam na eka na otwide mpo yankopon enhyira so ma ya wate yo minya yetiu ba chao de me de ba de kura mi friso de me tima bodi o be je bodi sane ja ne ba okay covid makrom number 2 no covid makrom number 2 no na abi na mo sefi ache na sa tena bi si so be se 20 1996
me ahase ne me honam ne me so te saa makoda kota so a mu hu yare bia so wa bia be hia me bia waka me so te na ho asam saa me de saa makoda kota dia so no so me yare nti adu me bi ne me hia ya ja me koda kota me hu hia ne me jaye ne sa ko tine fie sa 26 me ko tine fie akara 1999 no ne sa ba parti mu kakara misa bedi pa ne tuta no me ko misa ko fie ne misa ba me firi fie a me ba ye me beduru kura me team no me san so ko jore ye ne ma me si hata o fie na me fa bi hye man tuma fa antenas aye me hye ama ma tisa na mo woro sa de ne firi ho na me khani nyina so so na me gi duru fa so na e ko ye nte e ko ye e ho na ba kitikiti mi wo je won san we si so a abekata so ese na ye me hye me tisa ho na jai me hia se no me ya adwuma no sa de ne ba e ba sa be ya cho me sisi ni ho ahia aba me ko ho ne me sa ho ni nyina me nam da kota sa ne nu ne ajai kakara ne wo ha 29 ne me ba sa ne ja ha me ba abe ye aji sa si bi se me ba be ye akara nti tu ola be na sati na me da ni mi sunda ye ni mi didi mi sunda ye ne me ma da ne me di pa bom sa nti sa ne je ho ne pa ye bobi wo ye fi e kuru ho amta ye na nyimre ne me si atisa so me je be ko dancer phone no so ne ono so abo ame na me de ko ye nti me bra me de ko ye da na ma ye boso pa ye e po ye pa ye bon pon ye ba me ba be da me da ya na ye fam kakara no be hwe me san e fifi de na se di blade na team kasepa na me sore awo da ni mu ana se physical no sun dae afi na mi be da na ye fa mi ma sun dae anye dae ye team kasepa na physical me sore fa touch hwe mu je bia ma mo pompa yesa na me sa ko dae me da ya se na ya fam kakara no so me nan no so no ma sa ba wi no ma sa pai finfini di sem finfini na ye hefo na power na ni finfini ni na so da na uhunu si ya power nsa ni finfini sa de ni me sun dae o afi na me na be fa ma me be da ya hu na de no woni so ente wo ti ya me nyane no ma sorry a team na me nyane no ma sorry no ma fa touch me hwa me hunu moja no ma sa nja je tie na pa ya bon so mo sa hia se na sa ko e ko chire so funu o abeko ne po mpa ye no wie so ye sa ko dai me sa ko dai me dai ye dani de ba ye mo na ma wie o se de de ba ye mo no a ye no ai na me wie e o da ye mo sa ba ye mo ye no ai e na so de na wo wie me wie na o ye ma yo ya eno de bibiri na we no ba dai mu so o ye mi o ya physical physical okay me physical de sa tem me sun de ni nyina me didie no me yem kusu mere bia okay tem bia me yem kusu e so de na o we ba ye mu aye no aye mu na aye no aye nti ade achi ye na me say okay me kwa to so akọ ya adwuma akara na nyimere se ma sa akọ pa ye bon me ko duru ha me ya adwuma ne ayi kotokuru du akọ boma no se kotokuru do abo man no se ba yirmo no masum da ye na wiye o man no ni nyina ye kuro se kotokuru abo nti ho be ebe hono me sa ne man ko ebo man hono dada ne nyina meti ase sa ne ma ebo man hono kotokuru di o poison wono pa ebo me bebere anye no nko na ye kotokuru do abo me na we ne de no de abo man no ne so me sa ne ma wo wa ne yi sa ne ma na ebo man hono sa hono ya betima ye yi kakara ne meti sa na ajai hono na meje meti so fu bi kan ha so me ba ye no de duabo na odi say duabo de bon so ono ne ma ye ndum nti kwa njira mo kire mo koran po say mi nkomra ne mo koy ma bi na mi nam pa ye bon bi me kwa bi o pa ye boy ye din ka nya sanka wo bubu ada fom chana kwa bebi fo ka ya mo kan me ko bi ho o tim hu masa ne kan kama so on timi mo wa me de wom sa 2018 na den hasi afi de mi bebubu ada anokore afi me sere mo fa me to ase ni misisi me sora mi ndimi sore me sora me sote blum no ma nan ti dan ho kakara sa ko pense me nan beti ma tietiam sum me yesa ne kakara kan mi timpie wantina ne ma pe durubi anom ne me de nan sa wo ho sa be pim 2020 me ma mi ebe wu no ne sa tem ne so ne ayi yare ne de meti se ma me yare ya o ne sa yare ne de ne menti fi
ya yena firi me so kora ama me ya adwuma kora mpo wia me ko ya ma mu wia me si na masaba ya hie da ya ko ya yimba ne me sanso aso mu ya me sana hone ya ha me ya ko pense ya ja ya sa ko ye sa tem se ko nso aba mo sa mu ya yi nti ya sa tem no se de be na aba mu ya yi ko le valas no ade ya valas se sa na ka ndi ya ja sa shi ka sa na nyama bi ade de yale de abafo di a ye wo se do bi aka ne de e ju de o ka say me de kana ko le valas ko le na so de asembe ba o de asembe ba wie ina ko ye mamre ba na ja ye mba so na sa yare na sa ko ya se bim sa wuma aduru ni korona me ko to anu anim se duru we ye mami san me sa ko to fra wo ka se sa nyi sa duru na bim wum sa na me hwe me kompa ye bon so ba na de ne so ye kosoro me kompa ye bo ba na de ne ye kosoro na me so ko nkura na 2021 no ay pay mu ko bese bo sum num ne se se di si koron de mi ja so ko ne mitino fi karaka wa ne mi aja mi bomba ne mi ye karaka ne se di aja kan so en ja mi te bia okay me ko dakuta bia mi se dakuta we mo ko e koron poni afi na duru na mi nyamo ya be bo ame no dana me ko dakuta na be ba no sa dan so na me hese mi didi kasi duru na me ko akota ba za dana me di duru ba sa dana me hese mi didi kasi o da yenu masunda yen nyina mamne samafo ni nyina didi ahase yen kora bibiri menim se o so dana ne samafo didi didi ama se kora ma juma me ye juma bia juma me ya sika kora me soma nyina me sam na o yere wai yere ho me no ho on na ho o firi hin na ba ai se ni agya se de wo kan no yo ano so sa se kora mbo se ono se ya me kan se de mo so tin sa so na ano so di se mi ya na ne hai nti se me kwa me wo se ne me yen mo pa so ni na bibia me ye no enko yi mami ciao nti ne me se me de mo hawa be da mo ne mabo ami okay na se de yes ade ne be firi mo so manya mo ho se de be o ha pa ne se nti a ba ha me ha pa ne se ada yisu mu odidie no me didi no ane ni yare no nti na me de bae se ade ne betima firi mu eti ene nyina ene no aso da odidi ye ene o do twa nu manaju menia ya samba ka samba na eno ejino aso da ni bi no de no man eno de aso da wani di wo na ye de se ni kwa mpo ne se ha da mbasa agese me koda kuta na se me gi aduru bi se me nom ono na se eti mbakasi na ti mbakasi wo okay se dia firi se oso da ya na odidi na fe ede be biu na me ma ne me ma da na oso da ya bibi no bada ho pa da yam kura ma wo kura hum ma kura ba me bisun da kura me no mo na bibi asa me ne wo da yam oso da ya no manam na on kre dada na se ma ba ye se dada on kai ana wada na wo ku atwi na ya de ba ya nya yie wo se ya fa de se kulare ya Columbus. Ana Columbus na di ku yan. A che se da yi mu nyina wawo ba no bi kurampa wo atom se no se wo so se wo me sokora no kora no tom so se sa ana atu mu din na ya din de me nya tu de me mu na na de ntv hunu wi ya di de eti wano eti da yi mu wawo e ma se na o me ma se adan dia me wenti mi jira mo dia wenti ba wodi na so mi hunu mo do tembia me sunda me sunda ya tokwa ni tokwa kon so ka ho na oso da na kon tokwa tima kon kora ko to bi o me ne no ya betima kon metima pe ya na to kwa no ha bono so timi no na wa ba me so mami ko Facebook na making kan amanfo so ensem ni bie na kwabena ageman and was say sie kisiwa na kwabra djuma de ma mehwe eno wase ho no mo o se sie kisiwa na no nche se nipa do na Yesu mpokra no Judas yiri bi ko bibi ni gidi na don't change so adede de so say hi everyone here okay and Zignum Michael de what they abobi na beto ho
wa chese love or he love the show and na fesu jikuni Michael ya o say good luck to you a lily nkwa program watch it live at Akrokre wo pia mensa abrampa and na de abai na momfa kwosroma me na menhwe de obi momfa kwosroma me enkosro obi say Margaret Amponsa was say konkonse ni bia di awu se otikromu a intwe no asu mfiri kromu zare de odeba na salifu isaka say hi Augustina Mposo was no son I because of copyright strikes in Tida and MPS a bonum bia ebeba a screen so no bright ajay was a hi everyone and live boy Nana Asamwa was so odoyina love you more live boy Nana Asamwa Jesus say Jamaica can test just oh yeva enye de empem ho emfa na continue patentin ko ho emfa na continue patentin ko ho na papa I born and so at the day abba and Hadi Alidu say Ghana na papa born so or my thumbs up na sabe die mame dagomba na yes abi ye kwala so yi na me kama me dagomba dia necessary owo the here da herbal center Pio Boss and Koko Arenade ya okofa the here da ointment aba ya wode asa SSB me kira sabro me pacho uyo bi a oyato oseye ama oseye yensa bi a ana hunam ni yade bi a etaya mponche pa ya na yomu nyina fita asaro ho den no me pacho se hunam yo ya ma wonsanka de hiada ointment se pompo anasa kwada esoro taika no me kanfo de hiada ointment yi ede ama wo de hiada ba me shanso je malaria hypertension diabetes me pacho wa ye ho adwuma wonso awuntimi de hiada ba me sha oyo ba dan pese ompese aye o form na be improper fraction where the denominator is longer than the perivita the idea make cover the yada eba meshada de amount abra bi say na on no wa na fu ekapu na onya the yada meshare bi no me no na mojesu fi bi fi no ba amasa bi na fu na de atwetwe entimpacho ema no kanezi krekwa ba wa na ye kokro do sokra ma no ma bi muduro nya de man kwara ye de nom na ekum yem kru the yada heba mesha maame no so nunu bi ebekum yem kru the yada capsules so de for candidiasis and after gonorrhea and now jonso ye na ma ba bi okro so wi ana emoja etachiri obi so obukra na odwonso na na ya obi obetimi adwon sa ontimi nyonso obi oduma be vera pa bisi enyume yiso ne betara ya share na ye ontimi kra nwonso obi onuma oda oba yunso be 70 asana de ya da ache bodro de here that capsules de here the bitters de obi ho koko etwa do to polowa me kanfo de here that bitters ai de amount na de here the matri capsules de ene e fere baba yankuri me pacho ye ka ino me pacho me kanfo eye mami adroi ebi amount e wo fediments blessed require Konak baseline pharmacy Denny Heba and BT Royals in Kumase. So kwasi brody say story last one ha mpacho monfa emra na bibia nko kan smart heba oboase so obenya ma meda gomba nuru bia dey ato da se brefa machine Judas Mass so ewo konongo friend 0242 712 113 and 0242 046 783 ma meda gomba duro no uja na Alaska de ehun asem de enko ne agina enche bia ne ka mo asem ekita wo so omo wallpaper de very durable affordable that face you enfedi omoton blank curtains and a 3D epoxy design me patcho beti mi beautify you fi ho ma wo chemicals bia 5D and 3D wall mura designs thing now so they will be so chemicals bia patcho eno no ye fed waterproof chemicals baby also fie no say ya na asen frufru na emmo na se baby o kan fie do kra na nso firi ase ho ba ye wo 5 waterproof beti mi dey atwitiri na dey ama wo me patcho artificial green grass ya basu ya okọ party bia se na ye bia se na ye dia se hoda ye fefefe no me pacho ye tumbi ya so ye sofa cover me pacho na maame ne kan no mi sei me benya awo mi fi ade ma me siesie fie kura se bi ko ba ma dwene me pacho ada me ka be de go vo bi se hwe na me enye zo he wo de onye obata so de mo ofe me ntina me pacho Alaska Star Enterprise edi sofa covers ye de aba me pacho kala bia ope bia no ye betimi de betify e yo furniture na mo se de wato foforo TV backlight na etombi na mpacho besiti a mpacho customize no favorite team color se for say Manchester Arsenal anase Chelsea mpacho beje bia to ewo yaso ye ewo Kumase adum
opposite Prudential Plaza first floor Mrs. Anoche Abron Senimu and Pachuini Boss FM then Mushan so Emayen Akran so Tipto Lane where the Madame Fubina and the Brade system if you bruche ba was a share bread system will be my Tipto Lane kum abuso can south kum abuso kum south kum south and Tipto Lane kum abuso can south na say speaker ejije no ejigum oh baby na me pacho sanso na Alaska Star Enterprise aji baby na number is 0554 114878 0554 114878 Grace Gifty Dr. Grace Bodu aso ye na sabe mdi wadui wono de wo se eye associate ne chire eye emum afei so eye kwata na eye blindness be chire anifra ana afei so hatchback eye school bag na me kana chacha and yo wonsa na se fa se stroke pa na diabetes and hypertension mami me pacho oye ho adwuma pa prostate cancer na hawa brother so ye na ye kan no obema ni so a obetimi aboa wo ama na yekese ayede ama opa na mpacho wo yoba na wase typho na wase white ntide bi wase achachawa me pacho obetimi ayede aboa ma bibia ayede akonkan ye fed vagina steaming betimi am wase atse na beba ndisia na kon de beba ndisia na kon bo say yes ampa Grace Gift Herbal Gift Herbal and laboratory service for na we nyina ma won say fibroid ana say STDs nyano becho obetimi ayede aboa ma bibia so ayede akonkan ama won me pacho o kuma say ohim school junction e wo badakase kwan so ana fe so Accra so new achemota Don't Baglo opposite Family Life International School. Friend was 0246 518003 and 0543 320030. Na me pacho one wow our hono atisa mame me pacho mami entio ya fro say na I for na free our bay mame pacho me dini be sie kakra odu dini be sie akra ho oh kafra why yedi hade ye ha obi apese odi ni sia ye beboa wo ade na de wo be pia anwumre yo mpacho me ho na kire me akire se afrasie no na me yale me na we no hone ma me huna ma na we se me bae oh afia aja me di nante sa na na no koe nti afia we no afia we na ye be di burunya na yade nkitinkiti saa me ade akene se me mase kan se me kwa foma na masaba me nante ami na kwa mintimi nante me nante an ma bre me ya me hu se ma bre enso so no dwoma ye ton wo moton nam no na me na wo me kwa na me kwa na ya koton nam me na sister bi ton nam nti adu yimbere aja wonye kakara mame na me so madia badi na me nyameka sikaba nti susufo se to susuna na me se saade ya me de ho bajon kakra nti me de jon ya no me nye sika nto te se de wo moto no ena jamede wo m kakra sa ena yare ya no susu a enja me afi aso me kon we na aba makuma na wo me nsa we no me dade ma matia sa manfo da no na me bobena me inhu ba bia edi na afire na me soro ya mpa ebo wa ha na makọ enso me ba sa na me gya me se no aduri gya na tam na me kọ ma kwa mindidi me kọ koton nam na ba nso amenda enna me se me kọ sire susufo se me sira wo mo mbo me kakra na me mfa nam ne bi mra na me tonton fie kakra na me titi bi ntu susu no enna wo mo se wo mo mama na me sika na wo buku no ensa enna mpacho no wo mo mambi wo mo mam na me de mamra mfo bi ko fa nam no ene ko bi de bai me siesie nam na de ka na akosi branda mo ho bra mi hu ba bi abo afiri he me ko wura ho no kondo ne nam ni nara ohu ayi sebeyo genanya mbo tuntum bia ya no wo mukukuru wo mo bonu nkuru ano ye fro mukukuru binsin aya nam no so ma na dia sampani anajuwe ena me se beneza ko su gabra me nti me dane nam ni na gu fom na ye se mini hu ba bia o mfiri
ɛna mede su ma su saa adeɛ kyeɛ no ma se saa no te aisofi no mienu na mkɔ fie guɛ ɛna mbɛtena ase obi ansi hɔ koraa mpo musa me sɛ ko bia na ase nam asi hɔ saa ma fie nam no nyina to agu na de na ya meka o me se sesei no yɛbɛkyɛ sika no yɛamfa wo a wode ka mfa mba yɛnkyɛ mehu deɛ menyɛ me ho ɛna gyamede te hɔ me nso so a meni hoɔden me yale mehu baabi ɛwɔ mekɔda nso so a mbada saa muhunu ma bobrim prekope na ya bom ti se ba wo se den yo ade ya beche no na meti ni na pai me sei na me simi tura se saa nti aja da bia nso a mini battle kora gire me ko obi fie akotie mo line nti mitie mo no o ya nyame ogifo na me so me se me de me hawo no yare ade ba dam na se mo ba bo me ya na ma bo me anonti na ma mede bae bako mame aja nti de ba de pa na pese ye ma wo minima samwe me yale makuma me yale afen sususufo no soso no e ka no so da me so mame de men fanye men ye me mame se o yare a no hu se wakoma yo ya se o de ko hospital akodo ko me de akọ nso anjai me akọ o mama maduro manum wi a me si me sore ya se me fasikan se me abrefo me abrefo na me ti osa enso embo me banchini matu ko jakurana mi hunu sika no babi ewo usu se humu kakra se ewu mu mi timi hu mi entina mama de abadamu no se ade na nko ye uye bibia enye yi ye da enso so me bre papa me dopa odi mfie sei me mfie no mentimi me hu ba cho ade je do hu se aja hu se manyini nti titifo no ye we sa na ye we nkare amfa nkyero ena ya mbo dini se bia wanye mfie sei na ba pani anya sei me ba pani ye 27 Bapani be 27 wa wo ba kokoram wa ba kokoram po ti wo a wo na wodi se na wo bapani no ana me ka no mentimi ncheke me ka se matimi bapani 27 okay this is ba mi ankasa pa no mentimi e fa se wo 50s early 50s mu madu obedu ho 50 di obedu ho na ade we e ba oso ne yade ya yade yi na ache afra sie no afra fi ba kwa chomu na ehe asie ye mesa ehe asie ye mesa afra sie no nan no hono ye no ndie hono ba ka mesere me da hosa ebre papa ansana ja asata na manu we na wono kunu wo bankraso bankraso we ya ana so nu kunu wo he ye wo me wo na me se me pese mbabo ba bia me na beti uwo kunu me kunu no so oni ho de no wanyini wanyini wo ho de ni ho ati mi kura nwe alele nkua ne mu ho ase no de ye mbemere ase no de banki da hobo vagina body say anu kwa do timi ye me boa but we had the nyina mu nukle wo ho ahoden atimi di ma no ho ya samo me yala dia davi se o muso ele bet se na nyina mu timi hia ho mo ne gem ho na me boa timi ba sa de on ti o manyina ye sei mayenum nti apart from the owoni kunu nche na o mama kanan no so mo he ai ba kono wo san so be man o wasanwe so asanwe so ena mi nu ba kon so wo me ho ono kora no me wo no kola yare esa de yare ya nso ama wono amma ne yare ya no ne nsa ba kon ni fa no ntimi fa didi mame ko akoma to ye mwate enne konfo ye bi wo fie ha wono no se suma ne ba no so a wontimi suma na mane kote ha duru a tumi womuo no de abrew mate
na sayade se ye huhumu o se ye hunamu o obesayade we bia afiri ho obete haduro ankasa na o ma nsu adware wadwira wo kra se bia fie bokura na hawo efie de wo chia ne nyina afiri ho wate ana Kwakuma to Yamate. You were here for concept green agro fertilizer for the Casada, Sar concept green agro fertilizer idea, and Madobano so doso, the Sabia Uno, Sabia Coco, no, and a Sabia near Casaco could do 8 million per baggy. Nampacho of Fasano, say, Ote a 4 bucks, a yet concept green agro fertilizer, Emma Cocono, Obenya be 8 bucks cry. I just say, Yaboman, say, and Manoso doso, Sir Atiana, say, Krumana, say, a year, I Buquana, say, Tosuni, a bro, any in a millet na udi abepacho mekanfo concept green agro fertilizer and amount mo amudo cabbage no cabbage for no munim de da cabbage for no munim de da concept green agro fertilizer ama cabbage de bo akese pa carrot so pacho anya mfiamfia ebi mo edu ayede amount concept green agro fertilizer and pacho mekanfo amount you 400 grams and I want 40 grams and you want 20 kilograms and the air bottle and you say oh na wasusu according to your phone the bebo be an ampacho or the aye wajumana aye de ato na bisco obregu de ya nyama e na no o me do fo kakra so mo esom o de ba de bedin kwa me de du ya na asa na kanene e se ko ohun ida na bebre sa so to abi no munya e na di ni bia de aba odo asase kakra bi kura no a aye fertilizer hodo aba bi ne concept green agro fertilizer nti na aso doso me pacho yewo aye oyarefa enkan na me pacho sa be die agro chemical bi a ben ubi a oduru ha obenya bi atoye number 055 9046577 055 9046577 Kofo ye bi butu eye agora sama ye wo fa o se nipa mutu ho akore butu na kofo ye bi na me di ho adanse kire maami odo de se fa se bi apese otu kwan anase obi abo odua se ye tandua ono ko na tim dani asuo bi adua me pa cha oba na nchen a wo se obetimi aboa amo de wonya bi ana afi nso no se awade sem na pa cha ba bi wo otibidi sika no no aduane ma eye be ma saa be nya ba bi si ya no obodi kwase akwaze ebu de ya ebi kura na kwadworo enso adwuma semti mepacho yemu wo fie enso no kan adwuma bi anka abeye konfo ye bi se wo sia de wo so wo ba na ukra nkuto na wode eye wo ma bi ba na so mu oputu sale de do de atwiso a de amawo ende so san enka wasam enye de enchire nipa na mu brada nchen wo agona saman wo ba won se nifa so wo kwa won se bekum so na se wo firi eye ekono anase wo de ba udodwe so a na mpacho wasi kumase ade faka awodo tamensa Keu enso ubetimi ede afa agona asaman ka ewo honomo ya ubefren wo 0243 134 535 and 055 766 7510 me pacho I care herbal clinic aresefi I care herbal clinic omo eye edweso zongu heya omo ya de pa first no namu bu ya yese atama me se ono no nsua se bone fractured yes we won't no kra asa akose no kra da bi I care for there so na nu se we say omo de fa aye abifo kwa so bu ko bi nan e de ahaba ne kira akoba ne de toa no na so de ne toa se say street na ne de aba ana ye de de hyehye ho kra be ni nyina kama I care herbal clinic omo ye clinic kese pa me pa chawo wo mo e de omo bin ho pa aye sisiade yade bi ho no ma firi sisiade enye obi hospital se bi mi ase bi ne kan fie bi mo ha o me de pa sisiade unya foto yi ase kwa no a chewa asa ambio no ye hu nche hu ase ne hu soro enu bi e na I care herbal clinic for fabra se static pains e bi a to ase ta twetwe na udu nesi wada wo na ka o bra so ye me pa chawo akwari bi o transa no kan na to so oye na dwen so wada nti akọ ana so kro de waba de bia no re ho akwala nso wonyi me pa chawo I care herbal clinic se obeti ma apomudi abakwala ni mu physiotherapy ene massage na ebi wo ho no mu na mpa chawo se o se mu abu ni atwepe na nkwa na mpa chawo awoba na ati pains ya I care herbal clinic for ebede ebebo soro ku nyina wosa ho yade ewo waso ye ya sabia me no ka se kura no omo specialty bi omo de ma hypertension for ejude wo de yade abebo su bia no wo de nim na hypertension kwa de wo ha wo de oba wo de wunu yade de danti wo de oba aseme pe hypertension for ti ni bi me pacho I care herbal clinic for ene betimanya bi ai de amount ebodwuma pa hypertension for ti no eyadwuma pa wo adwesunzo ngu
hɔ no mo number ne 0243 035898 and 0243 345423 Casa Procolade Dragin ke a se o pe e ke o Casa Proco ye na no ensa Casa Proco de minim se snap a gin a itimi de snap ye nyina itimi de san se eno no ani se krogin on se ensuo mu mpefi enti ye kozuo bi mkura na ye de Casa Proco ho no na se edi fita ensuo so fita ye de bibia na ayama merensa asabi ho no mo agibi ho no ma na se popo Casa Proco ntesa Casa Proco de otwa bia na fifra de asase etew etimo de edidi enti pa chaw me kanfo number 1 drink ye de ama obi ma nsa bia ompawasem agi se Casa Proco o de fra ensa bia ekọ o de fra lemu a ekopa munya ha Casa Proco fo no omo na ye kam ho asama de a kire wo no enti pa chaw Casa Proco la den dragin me pa chaw pedudu otu a me pa chaw free 0262 351251 0262 351251 we another quality product of Casa Proco and American for the ama we akofo ye bi mo ba so emfemi hanom na afi so sofo so emremu emame sofo no konfo ye bi konfo mamni kanye de emra ho eye owura yi akire mu a ose daya na one ubi eda watimi de da akora wo nyina akora wo da enim na adidie su de ne ofana kwa odidi pa na oyare wosu su da ye no odidi na ade yale ayedai abegya de so oye hwia enye yi na fei ensa bi abegu no gese waka ne sem bibire wo ha wate bi na maami nso okan de de enso no wo se otimi kra kwaji susu ekofa nam na nyina rem wawa na koma ya ono so yade otie se mi nyina no na adu ko adwundwum ni hunhum a sai na beka sa nsem we nyina yo that ye fast na man sensam ya ya beta wotimi sa yare wo no ze sunsum na ni so nyina enkwayi davida iso bia timi wo ma hunhum ma de na me pesa nya bia me busa nsantu wa yere so what you did? Now, ma. Oh, my say. It was all my watch. Hey, the Biafra, she back 30. Your own was saying. Who was saying? There be soon someone. I see me who was soon. Just when you do. Car with Timo. Take him when you dip. Oh, you know whom. Some but say was hard this honey man crown best I can imagine. Just so you be in ye, and I near my and your man for you. Near must say. And you may outgrow with me, Omra. Omra or a year agonas her mind. I cry say no winning traffic no tafono. Me for be and tunk with Siagra, me doing no go fijase. Who bedroom one? A fijase, no fabacy, a fijase. Who drop fijase me corona ye buana gona. Oka gra next me junction sana kana to wash. Okay. The time biano, Monko Doctor Mensa Biu. Okay. Mumra a doom. Okay. Fijase. Okay. Who drop fijase agona. Okay. Mokona na ye biu. Okay. How can you take a woofer crab? See a josso was me quite fijas, who drive fijas, our far grandca, missing a nay. Can't the best one, son, a kind of dracona. It's one more than you show when Mammy Sudi. Mammy, dear, I know a day. I know a day, pan, and now to be quite Sususika, I'm a num ever pro. Is a kunku. Eh, some more. Let us say we are condemned to soon near destroying. As I said, you may be a piano or Prince Park me, Fendi Pa. Me pa abayo or ya come or bet me at once. Okay. Aye. Also for some Vanica, Gravanica,
so for so member so for we answer one na da we you go boy brother what was supposed to go it's supposed the pagas no the oya kama obu ade ofere ade we do onya two craft abra ebi so mra emeka ho ene na kire ya wo ba bobo ahun wo ba e be ma dan wo be tra wo be ye bibia de na ni atie a obu ade ni ate de se wa wo za papa na ma media onye desisi ye wa mehwe ne nsam ka no a sikasam so ka sikasam so ka ho na won sa ha no ya me ye won say yes sika wa bi no cre but yare ne de omra na ye moa no na maame no asam no areho pa because anya areho ana me kwa iti maame ko akoma to yam wi ase de bibi betimi a asi ne bibi so adan wate nyonkwa na asem we ya to na me kama hin tasam tam no ko kame kame de anka bo so wo besene na nkra wo de akekere wo re so na me na mo ana me esire ti ma wa ba mu why misra mo de oba bi obaba bi oba omo ahụ ye be ma ne dan e wo ho oba wa ton sada aha e hotel adwuma Queen's Park e ho na ye wa grass amai oh ye mami eti misra obi a opa adwuma wonya adwuma nya omra grass amai free wo kire kro ye fa adwuma me number ni ye 0243 134535 0243 134535 Islam wusu ndi adwuma ya bra ne mo adwuma edase yo sofo adwuma na o papa mami kese o ha na adwen sa kontokwa African tamanto ana ede edu a ya kontokwa African tamanto so no nwa ba aha adwuma na o ka no fa nse mensa na menyema na yetitia simple obia na ese ofa no sport eye hotel nipa na ese otimi twro otimi cambrofo na so nim twro na ekofo so nim twro a mu nyina na ye adwuma so nse na me twro ya na nim twro no tom na me kama na nim twro no twro anka se da no de na obesi me fa so mu asi na obi a woni mu nguma mas de be de wanya sa mamrewe tete mas de me be de wanya sa mamrewe timi ade ya adwuma no ahunu no ka adena amafo o sele go ni bo okra no okay adena amafo ebe so test message ya wose be omunya recording onya da na me wata na me wata ma yongo koku mami we asem no ho me pesa ka obusa no okofi ache eno so Dr. Semfoforo okofi ache so for say me busa say okofi ache eselemana dabe afira se akora ye bai okoi pa okay eya papa kuma wi okay ye be ye ne ye sa koi kwaku sometimes on say omusuban ne sade omunema te wo mukrum ho no nema bi ho no mo a amamre ne amane bi ho no na wanhwa anya etim di how bebre den eba enti sade ya adi kan aka no okono ho no mo a ya betimi ayeden aboa no ahwe adekode ayeden ekoso edi amano esanse ne nsam na oka no eye nwonwunan bebre kra dodo edoso okro ya kofa number si ona say kukuru bin timi edane kukuru bin a hey this is magician thing ya dey magic pa na bio nso o ka say oyare ne sa ne manema no ebetimi nso abase bia hospital nso bebusam kwaku sometimes bebusam say wako hospital say am hospital we na nse da nya hospital bia yen diagnose no yen hwehwe ni padua ni mu say we ni na how ebikura meka say ma bia pressure nso obi akodi sika dia beton nam na asa kwa ese no ebetimi the pressure aye de ben aba no so now ma memra ye nua be ma na ono so wo honhum mu no a waji bia agro no ne de ano odi ni wo honhum mu ji bia agro ni bi da hey bra that's why now they ni je bia ni wiasma uni bi wa physical wo ji wani spiritual wo sa ji wani se wo how ne sen bio oji wani in and out na oji wani ana akofa ya lady abre no na kwaku sometimes me taka asem we say anipa dodo na ombe so daye na omudidi odaye no the brain na yes spiritual sickness ona ka say ya kwaku eye honhum yare but the pure physical enye easy so betimi
asasa yare no agye de onim the falibi of adena how no the root no betime dey asesa no enipa bebre yare a oma triti a enko no bebre na ye honhom yare eno mai de omanya buwa no odidi wo dayem obuwa na ye niema bebre na de on de edo mu kom enti yenuane de no so se de ya edika aka no I think say nyame ya adom na okọ ne ho no a obetimi aden ahwe wo mo na menuane so no onye very careful o say na me kontokwa na me yesei minim say hono so no onkofa obi bibi semu onfa obi bibi onko ya o se ti wo so onfa obi onko ya lele nko bia no se de man nwotwe bi so ewo dai mu kra emiunu e de kofo ba lele nko biu ebia no okofa lele nko bi na settlement anko yi o so fa me kwa homa ne so na me ma eye atiefo so ye de emre mu kakra enso ewa hanom aye insure 104.5 FM ewese mu sel masusu amutie ye frame odenchemreku kwaku ananse sabrei bebia homa na atum 03220835818 83582 hello kwaku ananse me pacho e fro say na kase free he baba tare bu amai baba me pacho mi enti onwumre yo aja mumwa wo maye na se die humre die sao yare ni semsem bebre no de ba dada bia me kam si shira ho de mi wa so fo miensa ani e konfo ya bi 1 wo be sa ne yare da mo ase yenso yada wa se pa baba ye fa we so hello aja ko na zuma mo ni obeja fo mi na je abinye bejafo so jo so twon fi eye afidie no kakra ma me nwa baako me ba so no kri de fro say na kasa fi himi nwa de get ma place ni kam kasa fi asambu de kwai de na pe ku bi yetie wu apere kasa na mi shira na ma pa mi na me ade ba ko ha jure pa so na ohumu na no ha jure pa o so mi situation ko mi na de pa na mi se mpenifoɔ abɛn sradeɛ bibia bɛtumi awie pɛ nti yɛnso de nkotodwere nkotodwere abɔ mpa so sɛ yɛde bɛma yɛyɛ no asa na ne ho atɔ no ana deɛ tɔ so mmienu nso yɛ maame yɛ sɛ deɛ ɔso wakɔgye loan yi a ɛgya ho atɔ kɔ bi na sɛ bi akɔ yɛ anisuo ama mmoa mmekamka ansɛ asɛ fam sɛ bi sɛ na maame sika na ahomtepa ne yɛnso menim sɛ abɛn sradeɛ maame ɔbɛnya na yɛ ɔnka nakoma yɛ ntɔ ne yam na menkɔ ani kyɛ twabiri na good news na menhyira mo nyamiso ejira wonso nyamiso ejira wonso yemfa ofrefo ono nso eto so hello me pacho efro say na kase free he pacho from me pacho say efro say amankwa nana mankwa pam mayintie we ni abai papa ya sembe aya kwa ti ndia motumye ya tamza mumo na mpana ho ade asomwa na no pa kofi no amane o kofi amane entino yeda sese won so ode e ba ye hello oh hello eje kwa na ze minwe e fro sei e na wo kasa efri he nyamia e champo brofe bra panini madu wo wa hile ye ti wa nyumre Yangupo wishramu yedi so emio mimma filomina so yako nyame pa ya wada filo be ho wa hire wa yi na so ate uni aba no film no ajana si yangupo wishramu ensem se de ba ji samwa ni se musum beti ma ye ntina tambia bibia ba no mo bedani amamo so fopani wo ho konfo ye bi wo ho eburu mo so a me ni brofe so wo ho na enso so mburu mo so da kimini se nyame be hye no ho ani mo nyam de huhumu hano di wakoji sika huhumu hano ni nyina mu fanko ombe ya mamu wate owa hin mikro mabayu hello Mimi mpacho fro say e na kase free he me ba so black and ta phone ti na Druga Kali ebra yenchi we Agbe Junction am do me bra druga wo fio o America na ba bi ankwa na wo bi amamenti ano Kofi Joso. Ensema ise ba mo hono dia no odin no. So he mi nua be ma da ye pa wa susu na ni ma wa famu no a. Ise wi asina nkasa ayehu na mesre na ye bia so mu nko ade mi se gidie wo se
na na ye bi be yi sa how na fi no so na da city minya yen so yeda wase yemfa ofrefo otwato kra na fe yemfa obi a bi hello me pa cho fro say na kasa fi minya ato do na big Bernard ammonia me di hu hia me Stadoso America with you. Ken so emergency in air condition specialist GCR put as a pair yeti what you read. AK Coco Doctor. AKA Coco Doctor. Nurse and then o me say tia say kroma di obia o ye ko yali Coco bia mra won che e wo asafite mu ana me boa. Coco Doctor ATV enyina so. Hello. Minya for say that kase free he. Frère Sule Amana, me kasa free safukurum. Sule Amana, yenti we. Me kia obia na ya seno ayem won pa se ankremosum doso akrisosum doso sa honhom na ye ho de sene. Shire na ya bi awo honde na da wuruma mbo mo na bu ma me de na sem na ye me mo pa. Na me kia me nu atayro awa ni entintem na me bra yi shaka. Omunyina ajoso omunyina ajoso Enshira 104.5 FM sofo mamintie eye wasema etwa tro kwakwa na je ayifo akasa afrefo so ayede akasa enti mamintie wasema etwa tro kwakwa etwa to nyina ne se wo mu se honhom se ma yedene yare ekoso enti da bia me ba me ka se be ma osusu se waye mre wo mpem bema osusu se waye mre wo mpem ode boso sesia na wagemu no aduru ba kope na wihia obema oye waye mre obema odi sie ni sesia na wagemu enye sa na nyankopon ye no obi won ma no pressure kwaku obi wa no pressure pa pressure etete na brabo kokoi afifi na nim obi wa afifi ni kon ho ne afifi ni ho bebri number ba kope na obefre obi won ma no diabetes wanum adura no ma wo mpane still enko number ba kope na abefre obema bi won ma wanya nnemu ya let say gono syphilis candidate brehazia ne chlamydia amane be ma so ate eno so number ba kope na abefre number ne 0241 84 74 83 0241 84 74 83 Bema wayemre wompem Bema wayemre wompem Bema odisi enisisia no wagemu koko ne how diabetes ne how pressure ne how usisi ya oya pa uni atenka oba o se mini atenka usonmu a bibia nko yie ma no Bema nso chese oni ayi bia so ode ye bibi wona brabo mu enti no anso onam ne ba bisa mesro Bema de at least okompemu a ese wotire ho ye adwuma na de cha no pa ya ma oduane pa ye de ben adi enye se okoya na wakakoda na ohwam nkro mu da bi oba nso yesomu ano anso ayese banchidua ode ontimi nye bibia da bi mesro ye watenka drupa honomo Bema osusu se wofo ekese utum se me odu meso me pese me so te se oye oba se oye Bema number ba kope na obefre 0241 84 74 83 0241 84 74 83 bibia wo bia pese de adru ne mano no betim de amano tieni bibia wo pese de adru ne mano betim de amano wa on pese oba nso a me ne nhire fam ne di enhwe ni mu pe na kwaku maka kire se e finance ko da bia meche otiefo mu tie no adru kwaku se adru be na be che no kwaku ye fredu ani sai na de me ka se kwaku se ye di bo buntabaluwa be ma otim se be ma afon ayeketoa wona ohia buntabaluwa Okay. Bema officer Bema afon ayeketoa no una hia bintabaluwa eno no kwaku within odi amama wa chakra fan say 2 to 3 months what him so Bema ni mu a utim say yes Bema de Bema afon ohia de be bintabaluwa ena Bema so ayemre wo mpamu no ene de me bra wa hantimi mo ni dini odi oba eno anso wa free so for number to gba biori number is 0241 0241 84 74 83 0241 84 74 83 kwa kuma minchira druwi onsi edibo fra ni ato na banagu hwe ope pure water 20 pesos de ni bi Is it 20 pesos bi o say 40 pesos 40 pesos ha opa
kwaku utwa bɔfrɛ ni mu a abre no yina ba ni nyinaa fa gu adie mu kama pade a ɛwɔ server mu saa na fa si gya so bɛ 5 minutes bo sɛ ani nsuo no bɛsesa ɛsesa no na anopa anwumre bo hu de bɛyɛ o nipadua mu ni sisu bio because bo nso bɛhwɛ na nkrɔfo asa afrɛ de ɔbɛyɛ ne sɛ bɔfrɛ na wadi no ɛnto aba ne ntwene yi aba ne nyinaa na aba na sɛ anwan bi no mpɔnkye bi no tuntum no yi ni nyinaa uyi ni nyinaa fa nsuo pure water baako pɛ fa gu hu na fa si gya so bɛ 3 to 5 minutes bo sɛ nsuo no ni bɛsesa ɛsesa a wode nom no anɔpa ne anwumre wobɛhu deɛ ɛbɛyɛ wɔ nipadua mu number ne bio ɛyɛ 0241 84 74 83 0241 84 74 yareɛ bi ɛhaw maa modini frɛ me na wode ni nkɔmmɔ ɔkɔmi da ase yɛsɛ da ase paa Jesus is king.